osai edi abihiem yene no akwapam se de biara da beba life so na yede nyame asem a yemfremu no aba safe no adwane a bomodna na share live video no ma Janet, God bless you. Say over TikTok no so the only thing I need from you right now is to power tap the screen and then share the live video with others for us. Bra me ti wani mu se mia me yese me tapu screen no so I share live video no a ena ye nkonde enti mesra wo su nko ande wo de tapu so wo de tapu so na share live video no ma afoforo na bibia enye kama emfamai se o hwe me ewo Facebook nso a o hwe me Facebook nso a edini evangelist Ujewra edini e TikTok no Facebook and TikTok no edini e ba akopɛ evangelist Ujewra saa nso na uko YouTube nso a Ujewra TV program na yeyi ni nyina edem ewo ho live enti se wo hwɛ mo TikTok wie na wo pe replay a eno anse wakɔ either Facebook or YouTube. Facebook na Evangelist Ujewra, YouTube Ujewra TV na wanya full message no na bibia aye kama ena so da owura Yesu Kristo aye wadoma boaye ode yankwa asa che yasaye abehyiam ewo platform kesiye so menam Kristo ensemu nchia so echia adofo no nyina ba bia wo hwe no firi bia no mede Kristo ensemu nchia echia afi eni entra kopem bra yedi Kristo asem no ebeba na wieye enti ene me bra pani ewa ha yima wa ha afi Isaiah nso wa ha vocals for the do munya mai vocals o mu mai se o mu di djuma bi won beba enti yebebo wi ise ebra no ko sereba ye betimi akoye no muntamunti ebeko ebra pani wo Emmanuel na watu djumadi no ahye owura Yesu Kristo nsa owie pe na afei de Kristo wo man no ye de atoa so akwayima ewa kwa Macho Kristo aso dwenka amen boko de body adum na so oh Kristo Yesu adom body asi o de yankwa che sanity Ewrade adom wasade abehia enya asem ketwa anti aye Kristo asem de mesere se wo de ebekọ empabom ye bompae ye dawase osoro hina wotumi na wa hoden eyo pe ni utumi no ahuma obra kese no na amanyunu asadwe asumdue mu osoro ni asase wura asedanka odinda amen ebredu si ade wonu asembra oman benama semu tumi mu ahoden pafa odie no odie ma homa ma kuma ni aso bi abeti asema ni mebe mu no ma sew ni mutumi nya na ho nsentirani amen so hanya mane bi mpo na akọ no so obu a eware sare wasema yeti asese wasem makwa ba asase so ebe bibi na yewi asa ba wonche no ma semu tumi mu ahoden pafa odie amen meyo o man fi mpoche no hanya mane nyina mu amen ije okasafo nso sonsa yes Lord before semu ni mutumi fa dom no amen so na mutumi ohode so ede ohode dumadi kanfo no emo ye adwuma akoduo ni abrane so dia wako evangelist Ujewra for ohode ni utumi dom no amen ya fere mu kasa ni mebe mu amen mana nu masem no enye suwoja amen empepe akoma no sa wa biere mu adom ni nti amen amen evangelist Ima Ewrade enshira amen ene empire sonko a wabo ede amaye yebeda yebra pani no ase ebra wode akọ Ewrade anim ewo mpabo mu awie
na yɛbɛtoa ɛyɛ asɛmpa no so ɛne sɛdeɛ megu so a meserɛ wo no sɛ wɔnhwɛ me a like share comment na afei biribia ɛnyɛ kama yo nyame ma ɛne adɔfo nom ɛberɛ duru sɛ yɛde kristo anum asɛm a ɛma nkwa no ɛba na ɛno a no yɛbaeɛ no yɛne nyame ma ɛne adɔfo nom ɛbɛkasae na ɛno a no message yɛde baeɛ no yɛto din sɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ yie na wanhwe ase deɛ ɛyɛ ne sɛ ogyina hɔ no ɔnhwɛ yie na wanhwe ase ɛno a na Awurade adom yɛkasaa bebree ɛno nso ɔde asɛm foforɔ asoma yɛ ɛna asɛm a yɛde ba no yɛato din sɛ wohia spiritual backup. Hallelujah. Amen. Spiritual backup. Sɛ yɛka sɛ spiritual backup a asekyerɛ nyinaa ne sɛ honhom mu no wonya kyitaafoɔ bi anaa kyitaani bi ɛwɔ honhom mu kwaa so ama wo dwumadie bi a wodie biara no ɛtumi ayɛye ɛde ama wo nti na mato din sɛ spiritual backup anaasɛ honhom mu kyitaani wode yɛmfa no twii no so honhom mu kyitaani onipa bi ahia bi. Hallelujah. Amen. Mesra dodo a ɛwɔ life no so na mutie me sɛ asema me kan ehia paa sɛ ɔhwɛ me a ɛyadie yeye paa okristo ni ebisa sɛ wo honhom kyitani hɔ ogyiri ni a me ne wo hyia na nadwe ɛwɔ life yi so ebisa Awurade asɛm sɛ hwan ne honhom kyitani. Hallelujah. Amen. Hwan ne wo honhom kyitani. Sɛ wobɛtena asase wei so na woanya honhom kyitani a ana woni bia obrɛ wo wiase ɛnokwasɛm obrɛ papa ɛnokwasɛm ɛfiri sɛ yɛyɛ nnipa yɛ a yɛte asase wei so no deɛ mmerɛyɛ ɛwɔ nipa fa bibia tumi atu nipa zɔgye aseɛ yɛdidi da sɔre homene deɛ bibia tumi si ɛnɛ vocals no wɔwɔi vocal man no wɔwɔi wada ɛne obɛsi nanan sɛ ndɛ transformation wo so wɔne kum anaa wɔne kum nti ɛneɛ ɛte wani so ana wagyegye ho. Hallelujah. Amen. Bebree ani saa honhom mu kyitani ni bi nti ama mo brɛ owura sɔre mu a ontimi mbie asɛm to no a woni kamafo woni obi a ɔka na asɛm ama no. Hallelujah. Amen. Wonim sɛ yima yɛobi wɔ koraa no a ɔno ankasa tumi sɛn ne ho ahyɛ no akɔmfoɔ ne dɛm ɛsi da bi a ɛsɛ adeɛ bɛkye yɛkɔɛ no ɔno a de ne sapɔ ahyɛ no akɔmfoɔ dɛm ɔne wo mu kyitani nti asɛm to no no wɔanyɛ wɔ biara nsusu no asɛm woankyerɛ no ama no amoa no kwan bi so ama no ane ne ho nti deɛ baa ne sɛ ɛneɛ ɔnyene kra mfiri ne nsɛm me sɛ
topic number 2 dey say you need a spiritual backup. Esa huhumu chitani. Uhia huhumu chitani a obaboa. Esa. Ana say oba support o. Ewo akwaniese nyina mu. Esa na tie. Say ka say biribi ya backup a. Azichire nyina ne say original fast bi eniema bi esa a yaboa no ani a ehia wo ana say eniema bi a eye ehia die bi ehia a yaboa no na ye de sa niema kuro no a asa ko sie baabi ya chem ali bi asie ani jeni ani sa niema no a o wo no ye man say bi a mobile phone chini mobile phone ya ye de your life free ani e ya de a eso mfaso ma ye esa e san say mobile phone no eno an ye de di adwuma bia nti no ani ye ba mo de se ye be pe ho backup esa na tie na ye de ato ani senya ho kire kura ka fu nke wo tu tere kura nkensen oh e de wo mo ye sikafo anase wo mo se wo bienu so wo wura ni fia ade bia ye mienu na wo ho esa because anything can happen ani microwave a2 esa so just here sa ne car a2 ani bibia ye two double Yes, because bia na unsu ade na all of a sudden bibi betimi esi a dwumadie na wudie na hia esa so what are you gonna do so nya backup kan ho akwaso mo twa ka can say videos ani cameraman for no me na yi ase ko programs no anya camera ba ko pe ne kura if camera ba ko pe kura ne kura no a o make sure say battery say there obefa be 4 we wu a no the we are replace say ba ya be bo na ma dwumadi a wo di no aye kama ani that's called backup yes. ti assembly sana backup lipa ya brabo mu a eseso obi anya backup ani spiritually uhia wo bi esa ye obobo chida esa ne tie empabo fam ani afutuo fam esa anamontuo fam ani jameso amen ani areto fam esa on say yuma iwu akwa sa osha awade fam kura ani awade ya bana ware fam a ani sa abusia trase say ye fiade a especially akanfo awade na makobia ntiminim ara ties ni de me nhyɛ nim baby akanfo mu ne de awade ne ye bibia wienu yɛsɛ du bra ye behia awade no machitafo esa motaware na chi wɔn mo tawade na chi ani ti yɛhyɛ firi ɔba ne fam ani enti obi timi sɔre wɔse ɔba semasi abɔfra yi wɔyɛ me ba esa me tawade na chi ani esumo awrawo mo awio anadwo metakyire ani de besi bia no monfrɛ betwa ntoma asimase momfrɛ me esa na kyerɛ sa awade na ɔba no kuro no kitani wo chire o kitani takyire a esa sa asɛm si sa deɛ yɛ de awareguo bɛba ɔno na ɛkrɛ do sɛ ɔbɛgye asɛm no ade ato ne bo so esa na ɔde yie ato yie or backup ɔwɔ backup esa afei adeɛ bi a kyere ɔbaa no so ɛwɔ awareɛ no se biara no ani deɛ ɛyɛ afotuo esa ɔbɛkɔ nipa korɔ ne nkyɛn ani sɛ bɛrima no yɛ nneɛma bi na nsa mfata na nsiri ne tirim a ne hɔ no wɔbɛkɔ ani na gye sɛ ɔwɔ backup sanity hallelujah amen obi a ɔwɔ backup adeɛ biara no ɔwɔ nidasoɔ esa ne tie because adeɛ a yɛhyɛ da asiesie ɛde akɔto baabi no derika yɛbɔ ho ban esa
so just here you say you say enya basa basa afei emfosoro woman say ada wo betiro e wo bibi mu no wo ni da so say wei dia wo bibi won teme kwa menya de kode e wo so ubenya mfosoro wo hallelujah amen sansona e bare ba ma famo nso a aware no eno nso yes ya du be ma so amen na bi anu wo fa sore o se metawade na chi me back no wo fa se wo de so nim me dada nti oba no de be ko bia no babo mama ne hallelujah amen sa de papa ba na wo fa jita aware chita ni so no be susu wo a wa wa sem wo ni mansu na no wo yere nso ebetua no mo a me de metawade na chi hallelujah amen saana kristo ni a wo hwame utie me uhia chitani uhia se wonya obi ewo kristo na wota wachi ewo kristo suma kontuori amen your backup hallelujah amen obi aje subo yima 3 months 4 months 8 months 1 year oni backup ti backup na woni yoni ntino wontima nkwa sore yes timi anyu obi anyesu hu ankere no yes anya sa oba o say maji yesu adi mabobosu say o say yima yewo jidimu yewo jidi asore mu na o so asakra wo ba jidi oba jidi no asa onam musa ya bi ube jai untumi because jidi for life and kwanya eba so ye niema no a different from other churches for there chasemini other churches no emra bia ncheche won say abrante no oba betimi atum pasa kwaba esa usada no kom no problem sister brother betima ko didi ni fie no problem anu achenchere de abrel na owibi o tokodu eno sunday for no omro mu ni problem but ye mu dia so on wadiane na me minimo personal me ni da because we sure exactly adiri shendem za ara me ko dipe me ko bodamai dama ho betre me mu obai me ne ko nanti ansha makunya bani amano akwati avaso nti uko jidi asore a nya ba ma damfo no oba you say o time ni break no car ni break nye so jaze oba nyu adamfo no be ma se de ya na ebinum ehunu no ani asore fi one e de ni motima didi nkomo na se awie de won so so ba bia na wo dadai woni boy si ko basa twisu sa afa usakra ba jidi a ye po asore obi ekonu fie na ni asore be afa ba na asa afa bianka samui woni say ma enu to obi asa jajiri eno pa me ba asore mo fro nu tinka mi jai kaka kra mi kami jai obi du ni ko mo je na mi ko Jehovah Witness George say o pa soro ba ko a omu odo pa ene sa soro no kra pa se ma ko bi da omu o go bi da o omu odo pa ka mu ko sia skora ma mpon kra na asai na go ho ye tiri pe o Memorial Day ishemu ketwa ni ishemu kese kone se ukita shit no a se chiti o se hwan no na de akwaji waduane onto dabi aduane apobi adi kwasi ada ne yi drama kama hallelujah amen preko namu which me we the open ne mo amen wo woni sika wo de didie no ukobia wo didi free preko namu mo hallelujah amen
masa omo odo enya asem ketewa Jehovah Witness for omo wo ye kase de no nko na ekwa heaven dia komodi ye kase odan kasa komodi don't go there eno kure pa matuna so many years intiminim de America esa so ja say kure pa enai na ebia asai kane na no wo mu no masa we be man timi so oba pe I'm telling you eno kure pa ultimate so oba pe da usuro eno kure pa ama wa dwemo debi ana nye is say o ba sha tare bone debi those days asem na make na die nim wo mu no subai na die kwase afuni bi so benya Jehovah omo friends omo from say Jehovah Witness Jehovah Witness ababa wa ware oboa Jesus one kwa so ni bia wunya ne da mo wa say nkiribofo no nko bi emfa e ba ma wo iso ko bi ede mi ni ma sore no esa ma kwa from infancy ade dia be wie jiri ni esa eno so nje se me ya bafu jiri me ko ya che esa because me na so hwem ni ma manyiri esa akase obefu dwuno hallelujah amen ise dwono na me pe me pe fita ni bi wa ha na ai kama na ke manya kakra nso wa ha hallelujah kama fata pa fata ti asemni uma ya atia no aha ti asemni asema no kan ya to den say uhia huhu chitani enokosem uhia chitani ewa abrabum enti asema me kan sa obi bosu ba krisom na wanya obi anana nante wo krisom yi a o set me free ko exactly don't send no message na kan ya say de yen so je wo no anhwe ase obi je waja nyame soma na kristo sum ni nyina sa de oba mu no enchira ne say abramo wo die twu firi ho exactly na be de majai kwamba no mefa so obi timi ba kristo se no na ewiasefo eda so goro se wanya obi a wode no baba tano so ja se na woturfo o kristo mu na wode mpabo ata na chia sani pakuro ni nyame som eye basa edu bebre atiti nyame fie atiti kristo asori fie a esenso mu ni spiritual backup nti di omu ye bia na enkoso Shanka ba die ni amen na ewiase we na ya timu no ewiase we na hokwa ni ba beta asase so ye ko emu akisofo ni emu ewiasefo etu obi a utia me nyumire bia ba wande mpasa wa bra ba wo bo ane wasetre na utie kristo mu no ubenya chitani na waboa wo awo mpabom awo futuom amen awo kasachirom ane atenatiribum bisampelefone ka kasa bi se de o twa san nim se na tia nim se na tia dia ba tia achia na je se nipa hia tenatene esa na tie why na tenatene wo orofo o sha me nim se o sa why na tufo eno ni asem no why ana dem pabo etawachi o shame o ti akontum amen akontum abrabo de yenim se ye bonu de onim ana ye kan de onim esa wuti wai ufu adwuma ba na obedware na wadidi esa na wada amen wada 3 hours yema we so be to be 2 hours 2 hours yes the whole day yes because one to kwano bosia wo bobo enya bosia ketwa asem efiefo ele Ghana fo na se busuafo nim se okore waye amen ya ne duro bi omunim se bi esika bi abi si abonten no so okoya no atitibi entesa obre esa zodi ase ene wiase ba bi ayede esa njo se adwuma wo yo ane sika wonya firi mu a esua na se so ye part time count
ɔyɛ ha no ayɛ ha ɔyɛ ha no ayɛ ha no ayɛ ha to ɔbaba duru fie no wabere aboro so etu ɔtɔn sɛ nkinkire yi a nyame amoa mpa ɛkɔ ntumi mmɔ bi hallelujah amen ɛne onipa bia nso no sɛ wontumi ammɔ mpa yɛ ana wɔnyɛ mpabɔfoɔ a woyɛ mmerɛ ɛwɔ huhu nti adepa bi a sɛ sɛ bɔ wo nkyɛn biara spiritually ne demon so ahagyake no adepa ntumi ma wo nkyɛn wurade bɛba no nkyɛ enti ɛbiri mu a mowɔ saa situation mu no monyɛ sɛ monyɛ wɔ bi a kristo asɛm wɔ ne mu na kristo tumi wɔ ne nkyɛn na wɔboa mo mpabɔm amen sɛdeɛ ɔbɛyɛ a animonyam ne nhyira biara a ɛsɛ sɛ mo nsa ka no ɛtumi wie paya amen nhyira nka ɔbaadeɛ amen sɛ sɛ batakariɛ ntɔso ma yɛhu kraboni papa ɛti obi tumi tena sedi ka sɛ adwuma a meyɛ menim ho adagye obi wɔkɔ te Ghana ha bɛti onim ho adagye yes adwuma no a wɔyɛ no ɛkyɛ sɛ wɔni tam koraa ɛdu tam koraa sɛ ɔkɔ asɔre koraa na ɛyɛ hurugya so ɔte aseɛ enti because of saa nneɛma no nti no ɔno nso ɔntimi nkɛntene ne ho ɛwɔ mpaabom gyeme so amen na sɛ woanyɛ wɔ bi a ɔbɛsɔ w'asen ɛwɔ saa kwa no so a adeɛ a sɛ sɛ nka one day wɔ nsa ka no ɛbɛtuma teki na awɔtwe ɛna batakari adɔɔso a nso no ama yɛahuru kremoni papa nti ebi nso afa advantage ɛna ɔmo bu nkurɔfoɔ fa so sɛ nyame amoa na wɔnkɔhyia nipa ba paa na woka wɔ asɛm kyerɛ ne sɛ sofoɔ nyame nipa ɛnyɛma wei mepɛ sɛ wosrɛ mpaabɔ ma me ka me mpaabɔm ɔte hɔ a na wɔtwɛn sɛ wɔbɛsɛne ne sika yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree hɔ no mu a wonsɛne ne sika a ɔno mmɔ mpaeɛ afotuo bia no ɔbɛtu wɔ ɔmfaa ho so ɔgye aseɛ enti ewiase wɔn mu a wɔte saa nyinaa no ɔmo so wɔn mu yafuru ɛnyɛ kristo me sɛ wohia spiritual backup wɔn mu titani a ɔbɛtaa w'akyi ɛwɔ dwumadie bi a wodi na ɛnyɛ nipa bi akaka o obi a wɔkura kristo hɔhɔm ɛho asɛm na meka yɛkan obi atumi akɔ soma bi so ɔne ɔde no ayɛ ne backup ɔno nso gyidie no no ɛti obi tumi de ne fie ɛkɔgya bɔsɔm yes ɔdanfo ɔbɔ me ho ban efie bi a mekɔ tena mu saa na fie wura no de fie no akɔgya fie wura no de fie no akɔgya ɔde akɔgya na mo ɛyi no ɛka ne sɛ tumi no ɛbɛbɔ fie no ho ban yɛ motia ɛna ɛbɔ fie no ho ban ɛde sɛ wode wopɛ fra biribi wɔ fie hɔ a motia no ɛbɛhantew ɔmɛhantew nti ma ɔka kyerɛ me sɛ me ɔde nsa sim so ka kyerɛ me sɛ me owura me yɛmfa yɛpɛ mfama deɛ ɔka kyerɛ me pere nam sɛ ɛnyɛ ɔkora na bɛka na mɛkora no ade a menyɛ bi da no sɛ mede mepɛ bɛfa wo biribi abra mfa maame mefa na mɛka kyerɛ wo ɛno kora woama m kora mede bɛtoɔ bɛkɔ nya mede yɛre ti asɛm no yi obi timi de na wɔreyɛ kogya bɛrima wɔtu kwae ara yɛ ayɛ nti bi da bia ɔba ne fa n'akyi pɛ wobɛhu sɛ animguaseɛ pie ɔmu ntimi ntu no akam yɛse gye sɛ bɛrima no bansa ɔde ɔba no akogya bɛrima nso akɔdi aburokyire ɔmfaa ho yes ɔmfaa ho obi kora timi de ne ma kogya yɛwɔ nipa bebree a wɔn mu asase wɔ so a
yɛne bi bɔ life nso a ɔmu ti ahyehyɛ bosomas so ɔgya sɛ ɛdi sɛ wɔne kristo tumi yi ɛna bɛtumi apa wɔgye ama wo a ɛbɛyɛ den ɛne wɔtumi ate hɔ afiri abosom nkɔ nwiase so you need a spiritual backup wɔn ne sunsun titani a wɔta wɔkyi kristo deɛ ɔte ne baa bi so ɔte aseɛ honkonko te ne baa bi ana onyankopɔn nso te hɔ na ansa na wobɛnya ɔgyea bi na brɛturu bi bɛtumi afiri wɔ mo nkyɛn supreme wɔ no aba no agye sɛ fa obi so yes agye sɛ fa obi so ɛti yɛka yi wankasa di adanseɛ sɛ waboroso abɔ mpayɛ biaa bi deɛ kɔɔtwi kobɛse twa mu kɔɔ brɛman ɛnso deɛ wobɔ ho mpaeɛ no ɛho mframa kora mfa w'ani so amu wɔbɛma bu ɛboa sɛ ama wokeka nsɛm bi wɔ adwenem adeɛm sɛ nyankopɔn kora no so ɔni hɔ sɛdeɛ nkurɔfoɔ keka no deɛm sɛ nokorɛ because ɔhɔ a ɛsɛm a meka ɔ sɛ nkewate dadaada sisa bra meka kyerɛ wo wɔha no a wonna mu no wankasa wontimi nyi mfiri ho so wabrɛ ma mu safoɔ kura wɔ bi so gya sɛ woyie die safoɔ anadeɛ ɛkura wɔ bi twekɛgyira kwae na kokɔgye gyeme so amen gye onipa no wɔ hɔ no mu a ahu na bɛɛbɔ mu safoa bɔɔkɔ yɛ abranteɛ ɛwɔ sɔfoɔ bi hɔ ɛwɔ ne nana bi hɔ ɛwɔ nyankopɔn nipa bi hɔ so ɔgya sɛ ɛti na ne ho sɛ meka kasa bi sɛ ɛyɛ ɔbɔmpae sɛ ɔtwadi abɔnkyerɛw ayintasɛm a ɛwɔ wɔ brabom tell God ask God bisa nyankopɔn no nkyerɛ ɔhintasɛm a ɛwɔ wɔ brabom sɛ abrabɔ no wɔhu ne kwae a ɛsɛ sɛ ɔfa so a wobɛyera wɔ kwae ase gye onipa bɛbrɛ hɔ no mu a abrabɔ no bi to ɔm so simple because anoma ɛsɛ sɛ nka ɔmu tuo no ɔmatumi ahu ɛna ɔmatu deɛ ɔtu yɛ nso a wankɔhyia nipa papa kyama ne nkɛnkyerɛ nyinaa ahye kwa nipa bi adi ne firi cause wɔnhyia hoho mu akyitani papa ɔnsa wareɛ neɛ ka kura no yɛru bɛboɔ no wɔtumi ka sɛm ta wareɛ no akyi ɛso asɛm ba a wofrɛ no ɔmfa ɔma wo da gyeme so amen na no Joshua ɔne Israelfoɔ wɔma kɔ hohiahiam yɛhwɛ deɛ siiɛ wɔma kɔntɔkɔ ako afei Joshua Moses time ɔko bi ɔmu kuyɛ bi ɔmu di nkonim afei Moses yɛwu Joshua abɛdi nadeɛ kɛyɛ no sɛ mpanifoɔ se deɛ ɔdi akyirɛ hyia deɛ ɔdi ka nanɛ Moses na di dɔm n'anim ana ɔma kɔkɔ no a ko bi ɔmɛkɔ biara ɔmu di nim Moses yɛwu na wo Joshua waba hwan na ne yɛntwa Jordan ɛyɛ Joshua wone ɔbɛyɛ Moses nsi anam hwan twa Jordan yi a asɛm aba ansa na ɔmɛtwa Jordan yi Jericho fasuo ɛnyɛ fasuo ketewa ɔkɔ na yɛ den Ishanka ọba yẹri eti ne ntwa sá anamontu bi kọ so ne nkonnwa bi tumi pae ama ọjẹ ayẹ ẹbama Israelfoɔ mese na nwumire yi ọrọfọ amiri wọ hyia wọnyẹ hɔ mu titani o you need a spiritual backup wọn na ta wọkyi wọ́n bu ọmọ adi ọta n'akyi ɛyɛ wíìní wọ́n ti di na sɛ tɛkì no a. Na ɔafrɛ no aba ne nkyɛn na ɔde kakra abrɛ no ɔtwe bi na ɔhye bi na ɔhia bi kokee no a na hwɛ aba ne ho so kyitani wɔnya papa hallelujah kyitani a wɔtumfo ma akɔbɔ dwaman ɛfotoɔ bi ɔde ma obiara yɛ yɛnkɔyɛ bɔne kɔyɛ bɔne ɔntu ofutu pa wɔyɛne ne bɔbra nhyɛnka ɔba adeɛ Joshua chapter 5 verse number 13 yɛnkɔ Joshua ngoma ne tinum yimu adu miɛnsa na watwɛ sɛ watwɛ sɛ na Yesu ayɛ ne kuro no
wɔsi na Joshua ɛwɔ Jericho hɔ no wɔma n'ani so hwɛe ɔma n'ani so hwɛe na hwɛ bɛrima bi gyina ne ntɛntɛ so kura nkanta a wɔtwe hallelujah amen ɔkofo ni Joshua amen wɔne Israelfoɔ anante ɛne Mose aberanteɛ no ɔko biara Mose adi anim kɔɛ biara Joshua di n'ani huni Joshua ayɛ ɔkofo a wɔne adi Israel dɔm anim ana spiritual backup a ɔne Moses commande munye sei Georgia sɛ etu ɔko a Israelfoɔ kɔɛ ne nyinaa no turu Moses ɔmo yɛ nkundifoɔ afei edubadi a Moses ni wɔ biem Joshua na waba aka Joshua nkoa afei Joshua yɛ n'adwene sɛ ɔno ankasa de n'adwene ɛne n'akoma ɛbɛyɛ ɛso ne nyɛ yi ɔdɔfoɔ amene wɔahyia ɛtɔ da abraba a wobɔ yi ɛne nneɔma a wohyia ɛsoso paa sɛ ɔgye aseɛ sɛ sɛ wɔpem so akwale mu akɔdu point bi a na level bi a afei waka esuburo ni wosan wakyi ɛnyɛ yi wokuo anim ɛnyɛ yi wohia boafo yes wahoɔden ntimi nkukuo no bi that's the reason why nti a ɛpo kɔkɔɔ no hɔ no Mose ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ monyɛ dii na monhwɛ ɔko a Onyankopɔn ɛde babɛgye mo ɛnɛ ɛwɔ matamfoɔ anim sɛ hɔ na yɛ ɔbaka hɔ na ɛta wakyie mpaabɔ fam hɔ na ɛta wakyie adwuma no a woyɛ no nhyɛnka ɔbaadeɛ din ɛti Joshua wɔde awɔden biara bi apere sɛ ɔbɛbɔ mmɔden na nka ɔde n'ahoɔden atwi afa Jericho so Jericho afasuo so anasɛ Jericho kuro so nyɛ kuro ketewa asogyafoɔ ogum nyɛ yɛ kura ɛɛden wɔn na wɔn fɛn soɔ sɛ saa na ɛfɛ no wɔn fɛn soɔ apɔnkɔ nson etimi bɔ hu nsan ho ne kyɛ sɛ ɛso yie o ɛso papa fɛn so a akɔnfo ayi apɔnkɔ nson etimi bɔ hu nsan ho ɛbɔ hu nsan ho ɛyɛ fɛn so ketewa emu tɛtɛtɛ bro 30 feet yes ɛna nyɛ yi sɛ sɛ bɛtwira guo anawɔro a apɔnkɔ nson ɛbɔ hu nsan ho nsan no so nyɛ nantie mbiri katɛntɛ wotumi nwiri mu sɔgya sɛ yɛ onipa bebree hɔ nom a abrabɔ mu kɔn no saa na ɔmo deɛ te yɛ onipa bebree hɔ a ɔmo deɛ no ɛyɛ Jericho fasuo ɛna de wɔ nim yɛbu ɔma na wɔreyɛ a wɔtu wɔn na mɔ no ɛhɔ haw no ɛte sɛ Jericho fasuo yes na wɛwɛde amema bɛda yɛ na wɔn deɛ mu no yɛwo to ɔpɛ ɛna ɔmo wɔ animonyam no ɛkura wɔ ɛna ɔmo sesaa no ɛsa sie mpa de so bi nsoa no yɛma nkɔdi aduane bi so ɔta sɛ yɛma obi ɛde handkerchief apepa w'anim ɛna animonyam a ɛyɛ awareɛ deɛ no ɛpepa kɔɛ nhyɛnka ɔbaadeɛ ni ɛkura si baabi so ɔta sɛ wo kurom ɛna wokɔ tena akonnwa bi bi wɔkora kɔsra wadamfo fie wɔ no a wokɔɔyɛ no akonnwa no akɔ tena so no ɛna honhom no ɔmo bɔ wɔ atenasɛ sɛ wo abrabɔm yɛma nkoa no mu da wurade bɔ bɔne nkyɛ abere wo sa so ɔgya sɛ ɛna tumi bi asɔre yɛ a wɔde biribi hyɛ wo a ɛbɛyɛ satellite ɛtumi bie wɔ no ɛkɛkɛsɛ bi a ɛyɛ papa na areflɛte akɔ ahomane kingdom na ɔma hunu deɛ da wɔ nim na ɔma sɛe no wɔ honhom ɛti onipa bebree hɔ nom a wɔma nom kasa a ɔmɛka ɛyɛ papa no adeɛ bɛkye na adane bɔne ɛyɛ deɛ di atua wɔ ɛti saa wɔ no bɛtumi akɔ a woyɛ honhom bakabɔ ana kyitani a wɔyɛ Nyankopɔn nipa kronkron wɔtumi ataa wakyi wɔ mpaabɔ na satana hye firi soro ba na ɔgyina Kristo tumi so kyerɛ no awie a nkonnua bɔne atumi apae sɛ baabi aduro no wahoɔde ntumi nko bi gyame so amen
baabi aduru no ɔdɔfo wɔkasa ntorofo nyansa ntoa so nti asɛsɛ wo da w'ani ɛbɛkiri som na bɛgyi no asɛmpa no di so ɔte aseɛ na ɔnam ne tumi so akasa afa ne nkuwa bi so ama ɔnyi wɔgyeɛ amen ɔhwɛ me asɔre kora wonkɔ mpaaba ɔnkɔ halleluya amen ane ɔde na wura ato ne ho so yɛwɔ asɔfoɔ bi kura hɔ no mu a wondeka sɛ wawobɔ mpayɛ nyame bɛtie meka kyerɛ ɔnya no kora ɛnyɛ mpayɛ bia na wobɔ a nyame tie o dabi yes yɛwɔ haw bi hɔ ma bɛto wo a wawo mpabɔ ntimi nsɔɔbo yes agye sɛ bia nipa foforɔ ɔnsɛ bible kora ka sɛ ɔsafo nsa no yadeɛ ɛdi nti na ɔkaa saa wokii wɔ bi hɔ ɛti bɔmpa no onyankopɔn nkyerɛ wo baabi a wabrɛbɔ nyina soɔ no ɔha no a wona mu no nyankopɔn nkyerɛ wo sɛ kɔnipa somasi hɔ na awurade bɛfa no so amoade ho nti ebinom amama ebinom ɛdaadaa mo ɛnɛ wɔn mu nyinaa saa wɔn mu nyinaa saa no wɔn nsakira ma do. ɔnso neema na ne safo Elisa o. yes. tí wọ́n kọ́ ne nkyɛn no onya ayaresa. neema na ayaresa safo a eni ne o Elisa. ne ni Elisa. ɛsa. jẹ́mi sọ amen. ne tẹ dọ̀tẹ kọ́mínìà. wọ́n sè na Yesua yẹri kò hó no. ètí abúlé a wáyé. Joshua ɛwɔ Jericho hɔ no ɛwɔ Jericho hɔ no ɔmane ne nso hwɛ na hwɛ ɔte wɔn na ɔfa pran kwan bɛɛ kura na mɛfa so a mɛbubu adeɛ wɔ yi atwa fɔ wɔn so wayɛ confused kyɛsɛm ni tí ɔte wɔ din a wɔdwendwen no a ɛna ɔma na ni so hwɛ ɛna ɔma na ni so na ɔhwɛ na hwɛ ɔbarima bi bɛgyina ne ntɛntɛn so ɔkura nkranta a watwe ɔbarima bi bɛgyina ne ntɛntɛn so a ɔkura nkranta a watwe ɔkura nkranta a watwe nkranta no so nya nkranta dabi ɛyɛ nkranta a yɛde di ako nkranta no fanu ɛyɛ nkranta a yɛde bɔ bae so ɔte aseɛ saa na mpabɔ tie o yes sɛ wɔnya wɔ bi amana ntaa wakyi ɛwɔ mpabɔ fa mu a ɛnoɔma bɛyɛ den akɔnkye kura ntimi yɔ fa sɛ wo ntimi yɔ kristoni so ɔte aseɛ hwɛ suba bi a wowɔ mu ne abrabɔ bi a wobɔ nti abrabɔ bɛyɛ waka mogya gu wɔtumi to nyinsɛ nan ato agu wotoɔ de ɔkɔduru anwummerɛ a awurade yɛsi abaawa kaa me na boa me na akwantui ma me ntimi ntu kwa ɛnyɛ yi waka mogya to agu sɛ na wɔakɔkoto awurade boa me ne bie kwa ama me na me ntu kwa ɛnyɛ yi yana ebinom adwene wɔn sɛ nyankopɔn na ɔte soɔ no a wokoto bɔ mpa yɛ kyerɛ na ano atie na wɔsoro bie hɛ mame ka hintasɛm wei onipa biaa a wogye kristo di wobɔ mpaeɛ a ɛkyerɛ nyankopɔn a mpaabɔ no ɛduru wiem hɔ a abɔfoɔ di ka ɛko ho ae spiritually abɔfoɔ ɛko ɛwɔ wiem ɛwɔ wo mpaabɔ ho abɔfoɔ no so no yɛwɔ nyankopɔn abɔfoɔ no ɛbɔnsambɔfoɔ nti wiem atumfoɔ no ɔmu bɛhyia wo mpaabɔ no a sɛ ɛsoro bie saa ne mpaabɔ no kɔ so a na ɔmu pɛ sɛ ɔmu si kwan ɔmu pɛ sɛ wo mpaabɔ no bɛfra kɔ onyankopɔn nkyɛn na ɔde mmuaeɛ no ba ɛti ɔmu tumi di apereapereɛ wei na wo so yɛyɛ ma no mpaabɔ nkɔ da ɛyɛ brɛbrɛbrɛbrɛ na sɛ tumi furu munkum ne kɔduru ne hɔ nso so na mmuaeɛ no ɛbaa ɛno nso ayɛ asɛm ɛno nso so ɔmu tumi hagyaake no ebi na to Daniel no yes ebi na to Daniel no ɔn sɛ Daniel mpa na ɔkɔbɔ ne nka just 3 days po ɛso teki no 21 days which is 3 weeks adeɛ 3 days a wɔgye mmuaeɛ akɔ na teki no ɛka no sɛ 3 weeks Daniel so na bɔne ni no nti wo a wosɛ mo wode hwɛ bɔne a wɔdie school time so ɔta sɛ ɔmmra nte berɛm ɔmaba berɛm ɛno hwɛ bɔne a wɔdie twam
wonyini yɛ kura hwɛ na wɔyɛ deɛ wɔyɔ ɔtuma te akokɔ hyɛ ɔmɔ tuom kɔna nwuro so so ɔta sɛ wɔtuma te akokɔ hyɛ ɔmɔ tuom akɔ ha ntoma akɔgura asɔnyɛ so ɛde ɔdaafoɔ wɔda ama wabo adeɛ ni wowie wobɛgyina sɔ dɛm sɛ awurade mmie kwa mfa wa ɔsoro mu atɔ because abɔfoɔ no sɛ wɔbrabɔ mu a wɔmuru sɛ ɛnɛma firi ana yɛ wɔbrabɔ mu ma suma di brabɔ so Christopher wa ne nkyɛ mesɛ mansɛmato ne sɛ you need a spiritual backup wohia huhum kyitani ɛno nti na nyankopɔn nkurɔfoɔ sanka ɔbadadi sɛ wohwɛ mene sɛ ɔhaw bi da wo so a ɛmfa ɔhaw ne ntena fie wɔyɛ sa wobɛdi nkuguo yɛafa to sa ne nsena ha me sanka ɔbadadi kado yima wɔse yes wɔma n'ani so hwɛ na hwɛ ɛti Joshua wɔyɛ stranded ɛwɔ Jericho ɛhɔ kuro no da hɔ yɛ ntam nyankopɔn so ɔmu ntwam nkɔ ɛna kuro no wantimi antifiti nso a wokɔ bɔhyɛ asase so yɛyɛ ɛti yɛkasa yi saa ne obi abrabɔ ayɔ yɛgyenga wɔ hɔ bɛre sɛ program no amfiri hɔ a yɛdie ne mma program nso ntimi nkɔ wode hwɛ akoma ɛkura wo wobi wɔ ma ɔhwɛ ni program yɛayɛ nakoma ɛboa koma na gya no wɔkɔ adwuma mu a wohu deɛ ɛbɛyɛ no wakeka no adwen kora kyerɛ adwuma wura ne apama no ɔsa asɛm si teɛ wadi adwuma wura tam nyɛ adwuma baako a mɛbɛyɛ so wobɛhyɛm so saa nɔfo adwuma mamnɛ me hɔ ne wahu gya no sɛ ya na afa no baag ne ɔsa kɔ fie ɔkɔdu fie na ate n'ani so ɔnso ayɛ mistake yɛdie no deɛ ɛwɔ hɔ but yɛmuni kunkum aboɔ ɛsi so ɛsi kwae siɛma no mamu da sɔgya sɛ yɛwɔne mabu wɔ hɔ nom a ɛkwan yɛ wɔne mu a wɔde bɔ ne bra yɛde nyerɛ ɛsisi ano ana egu n'akɔm sei eti n'abrabɔbɔ nyinaa yɛ yɛwodie wode wahwɛ wode hwɛ deɛ ɔna mu nigyeɛ baako kura ni sinsi a yɛwoo no anaa yɛwoo wɔ anigyeɛ sei wonhyia bi da anigyeɛ woyi bi wosua na ama me wuyɛ ɛberɛ wowura churches yɛ wobɛwiɛ pɛ ana papa toa so ana wosoa gye to mu sɛ kɔnbia so no wɔmo abrabɔ nsɛe because wonim woma nti ɔyɛ n'adom sɛ wɔbɛboa mu atumi atoa sukuu so ɛberɛ wowura ss 1 2 wobɛtwerɛ wase ana yareɛ bɔ wo sewaa ɔtɔɔ fam wɔntimi anyina nna so biam nti ɛnkasa yi ɛka bipa baako a ne nkɛsɛ sɛ wotwerɛ na nka wo shs no wotumi nya wo full set ɛbɛsi nnɛ wantumi antwerɛ ɔdɔfoɔ saa ɔha wei sɛ ɛwɔ wano na sɛ wotetee a ɛyɛ kristo mu nko a nsaneteɛ so hia spiritual backup hwehwɛ nyankopɔn nkurɔfoɔ akyiri akwae wɔn mu kura nokora wɔn mu kura tene ne nsɛm no mu na ɛne ɔmo nkɔbɔ mpae na onyame tumi bɛsane awatumi agya wɔ hɔ nsanka ɔbaadeɛ ni yanka wɔsene ɔmane nso hwɛ no hwɛ ɛti Joshua ɔmane no nso hwɛe na hwɛ ɔbarima bi gyina ne ntɛnti so ɔkura nkranta ɔbarima bi gyina hɔ a ɔkura nkranta a watwɛn yesu akɔ ne nkyɛn ɔka kyerɛ no sɛ nti bere Joshua kɔɛ no ɛna ɔka kyerɛ aberante owura no sɛ ɔwɔ yɛafa anaa ɔwɔ yɛafa anaasɛ ɔwɔ yɛatamfo afa ɛne wɔse daabi ne ɔgyina hɔ te sɛ nnipa ɛsɛ ne ɔyɛ ɔsusu nyankopɔn bɔfo yɛwɔ hɔ yi ne ɛkɔ bayi abɔfoɔ tumi ba ɔmu bɛsrɛ nipa bɛre wonya neɛ wohu wobɛtumi ada no sɛ nipa sɛ ɔte aseɛ na wabɛyɛ deɛ ɔpɛ so ɔyɛ ɔmo ɔmo ntama basabasa yɛpɛ so no hɔn kronkron na ne yɛkɔ ba sɛ bɔfoɔ bɛba na onyankopɔn asoma so ɔmɛdi dwuma bi na ɔnsa nkɔ yɛwɔ sɔ panyin paa ɔghana ha wɔpa awoɔ na yiri bi ba ne nkyɛn sɛ awoɔ amu nsuo a ɔsɔ ɔma ne nsuo no mu no kuruwa ɛnsɛ no ɛna ɔde ma ne nsuo da yɛ mu na ɔbɛyi ne ho kyerɛ no yes ɔmo yi ɔmo adi te sɛ nipa ɛno kura paa ɛhu ansɛ ɔden so ɔte aseɛ mmerɛ bi ne ɛyɛ asɔre santaase ana odifoɔ bi frɛ me no wɔse hwɛ hɔn kronkron sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wobɔ mpa yɛ bi na Yehowa so watie na ɔbɛsoma bɔfoɔ bi amana bɛso ahwɛ
ɛtɔ da nkonkron wɔbɛte nneɛma bi mu kyerɛ yɛ ɔbɛsoma bɔfoɔ bi amena bɛsɔ ahwɛ na sɛdeɛ obɛsi apie ni wobɛhyia ɔbaa bi wohwɛ ne yɔbea ne sɛdeɛ osi te akora hyɛ n'akyi oni bi na yɔbea te sɛ obiara sɛ n'adwene nyɛ bi asɛ yɛato ne pɛ ahwii obɛsirɛ wo sika bɔmmɔdena sɛ deɛ wɔ ho biara wobɛma no bie sɛ woantie na woamma no na otwam kɔsɛ kinkiri yi a deɛ wobɔ ho mpaeɛ ne nneɛma bi no wo nsa nka bio ana ɔkyerɛ me baabi a wobɛhyia ade no bɛhape hɔ a nso na menam ampaa so mehyia no wow nyankopɔn huhu nokwasɛm yes mehyia no nti wɔserɛ me a na mesiri wɔ me tirim wow mesiri wɔ me tirim ana deɛ ne hyɛ bɔtɔm no mede maa no ne mu adanseɛ deɛ mea me hɔ ne hɔ ɛsa ne teɛ so ɔgye aseɛ enti ewiase wɔ no a yɛtim no onyankopɔn ɔpɔ obiara agye no ɛsa sɛ ɔhyehyɛ onyama yie no ama ho kwae a ɔbɛmu ahu n'anim onyam ɛsa ne teɛ gyeme so amen ɛti aberɛ a Joshua ɛwu ɔbɔfoɔ no wɔapea ti sɛ nnipa ɛsa ɛna deɛ nɛsiyɛ ɛna ɔpɔ ne nkyɛn ka kyɛ ne sɛ ɛti Joshua kɔ owura ne nkyɛ kɔka sɛ owura wɔyɛ afa na yɛtamfo wɔyɛ afa na se atamfoɔ fa ɛna ɔsi daabi ana ɔsi daabi afei meba sɛ awurade dɔm so asafo afei ne maba sɛ awurade dɔm so safohene na Yosua de n'anim butu fam sɔre no afei ne maba sɛ awurade dɔm so safohene hallelujah amen na Joshua te ne sua kyɛ ane sɛ yɛntima mu bu Jeriko afɛ suo ntwamfa kuro no so a Kana asase ne da hɔ yɛkɔhɔhu so ɔte aseɛ ɛti brɔda mese ebiara wotie me wonem ahohiahiam wonem amanneɛm nkoko ho ɛsa tuanoma no yɛ Nyankopɔn nkurɔfoɔ akyira kwae ɛsa ɛna wohwehwɛ nso a hwehwɛ wɔn a woyɛ akɔra nkyɛkyira kwae ɛsa ne teɛ gyeme so amen sɛ wone wasɛ nkɔtɔ nsɔfoɔ bi odifoɔ nyame nipa bi ne odi ka kyɛ wo sɛ fa sika bra nsa na ɔno ayɛ mpaaba ɔyɛ fake ɛnokorɛ ami nipa bi anyɛ saa ɔyɛ fake ɛsa ne teɛ tua sika nsa ma hyɛ nkɔm ɛnyɛ kopa ɔmo yɛ fake ɛsa kyɛm sika na nka bibi nkyerɛ wo ɛnyɛ papa ɔmo yɛ fake ɛsa hallelujah amen akwankyerɛ ba fa sika ma me na menkɔyɛ ma wo ɔyɛ fake ane akwankyerɛ ba a wakɔkɔyɔ gyeme so amen sɛ wo na ntwitwae children som wokyiri hɔ children som wokyiri hɔ prisons wokyiri hɔ sɛ wɔn mu ntimi nkɔ a ma wo nua bi nkɔsi wo anan ɛsa ne teɛ kɔsɛ onipa bebree hɔ nom a wɔn mu kita wiase nyansa a wɔn de bɔ korɔno ɛwɔ afoforɔ nkyɛn through the word of God ɛsa mese wohia huhu mu kyitaani ɛsa kyitaani wohia wo mu kyitaani ɔbɛta wɔkyerɛ biribiara mu woyɛ difoɔ hwan na ɛta wɔ akyi a noa sɛ ɔna mu saa na ansa wodeɛ woyɛ adwuma no kɔ saa hwan na tuufo hwan na tenetene huma adwuma wokɔ yeyei wode wabu ho ntɛmfa ka wonya kyikyɛni a kɛnkɔba saa wonya kyitaani na de bia wɔtere no na ɔtuufo na ɔka wo mpaabɔ mu a nkanu nkwaseɛ mma ɛsa onipa bebree hɔ nom a wobɛdifoɔ wi onim sɛ noa no no ɔmu obi a mɔ mpae ma no masa ahanta wɔ mu ɛsa meka kyerɛ wo gya ahomasoɔ no bra meka kyerɛ wo ahanta wɔ mu ɛsa ɔhwɛ abonsam bɛgyi wo ahwe wɔ nsanka ɔbaadeni amen paul nom nyinaa ɔmama asomafoɔ no kora nsrɛ bia ma wɔ paul asomafoɔ no bɔbɔ mpae ma wɔ ɛsa Mrs. Penny, God richly bless you. Also, I really like your teachings. Wish I can join your church. You go so bumpy, rather be quiet. Now go push out. Tieni. ane So just say, me mama pie mama. You only know the sound of my team. ɛnokwasɛm We are do some travel and what you know about to go. ɛhudi Not what could ada wɔ ɛdifoɔ I you no I compare the atta. Amen. Just what did hoodie. ɔmfa no wɔdi sɛm no nya hwee Last week, a program by Bina, a decent before a dephobia. May say, Menusia.
woyɛ ahantani a mehu wa no mahu ɛsa mema sɛ eli a mene nante yi ɛka no sɛ hunumu obi paa mene ne nante awurade apone kakra ma no sɛ me honhom ana God spirit atimi mu no ɛda towa ɛno ano no ampa wobɛhu sɛ na biribi asia ma adi adanseɛ sɛ sei na teɛ wonyɛ correct ɛsa sɛ mene nhyia 101 sei sɛ bia yɛwɔ ha yi na obi fu mu aba na wɔse meyɛ nyame dwumaani sɛ sɛnkani diifoɔ dwontoni sɛ mhuu sɛ kinkirei na God spirit ɛwɔ me mu no ɛda towa ɛno ano no ɛkɔ a abɔ nsɛ no abɛsi deɛ ɛbɛsi so deɛ mekae no so ɛsa Elias say nyame ama no bi yes jame so amen eti me sɛ yabra ba yabɔ no onipa ntimi ne ho saa iti bɔ wɔdwe mpo sɛ wobɛsiesie wo sɛ wobɛpɛ nyankopɔn nkurɔfoɔ a ebinom wɔmyɛ correct ɛyɛ nyame adwuma yie na ɛto deɛ aden na bere wo so a wode woasɛm bɛda wo womaboa wo mpaabom sɛdɛ bɛyɛ wobɛtumi agyina wo naa so ntɛm nhyɛnka wɔbaadeɛ toa so bra me nea ɛntoa so no yes wɔse na afei ma wɔbɛ sɛ awurade dɔm so safoe enti bɔfoɔ no ka kyerɛ Joshua sɛ afei ɛne ma wɔbɛ sɛ ɛna maba sɛ awurade dɔm so safoe awurade dɔm so safohere ɛsa awurade dɔm so safohere ɛsa afei na maba sɛ awurade dɔm so safoe na gye sɛ deɛ na Joshua yɛ nyinaa no na yɛ ɔkwa ɛmfa because na tumi no wɔ dabi ayi first one na tumi no wɔ Moses wɔ ɛsa Moses nso kɔ ane ewiase leader bia obelidi bibi bia no wo mu di n'akyi ba no enye yi sɛ mo betime san ho da ɔsɛ Yesu Christ sɛ akwanse ne wura mo jatuma leader no yɛ no ane wo abɔfra wo ntimi nya ntra no da dabi da wo yɛ the techniques bi bɛyɛ ɛsa ɛno korɛ paa yes akwanse obi kyerɛ obi carpenter adwuma ane wopɔn sɛ deɛ ayi no deɛ ɔkyerɛ wɔ adwuma no wɔ techniques ketewa bi ane wokɔ sɛ deɛ kora ne hɔ na ba bɛbusa ɛsa praise God amen wɔsɛ afei ma ɛyɛ bɛ wɔbɛ sɛ awurade dɔm so safoe maba sɛ awurade dɔm so safo hɛ ɛsa sɔgya sɛ bofoɔ no a ɔbaayɛ a ɔbɛboa Joshua amɛdi ɔko no mu nkonim no wɔsɛ no wɔyɛ hwan a awurade dɔm so safoe awurade dɔm so safo herɛ ɛsa ɔsɔ me adwuma no a wɔyɛ no tumi bɛ na ɛbɔ adwuma no woba wɔsɔ me woyɛ adwuma wɔ mines tumi bɛ na ɛbɔ wo kiram wɔsɔ me woyɛ adwuma ɛwɔ customs sɔgya sɛ tumi bai ɛna ɛbɔ ho bai ɛwɔ customs hɔ kɔgye banse ato n'asɛn nhyɛnka ɔbadeɛ ni wakɔneɛ tete ne tɛkyerɛma so sɔgya sɛ sɛde bɛyɛ asɛm bi a ɔbɛka biaa no nnipa nye ntom sɛ yɛ o sɛ nyɛ o nnipa nye ntom ne ho adwuma ɛsa nhyɛnka ɔbadeɛ ni wakɔma bi akɔdɔre aduro ɛti ne wohu ato wɔ mo a yes nyame wohu nti omu mu no wani bɔ n'anim a na huhu ne huhu atɔ so ɔkɔ baabi akɔdware aduro ɔka sɛma no ho so kyerɛ ɔkɔdware aduro ɔkɔ baabi na da bia na meka sɛ Satan ɔnkyɛdeɛ kɔ a wompɔ obi a wɔyi Satan atamfoɔ kɛse a ɛne saa deɛ mekai ane woyɛ Satan atamfo ɛsa bɛre ɔbɛdɔdɔ te sɛ okurani bi a anasɛ efie nipa bi a wɔtutu oburo gu hɔ na ɔde kɛntɛn ɛso mfidie ɛpa akokɔ akokɔ akye no ɛsa anabɔfoɔ akɔto aboa no wɔdɛɛdɛɛ no ku no wɔ so sɛ be very careful meka ahintasɛm dɛ ɛnokwasɛm nti ɔdɔfoɔ menim haw bi a wonam mu ɛmfa ha ne ntena wo fie dabi tuanama wo ɛsa na deɛ ɔtie na ma wɔ kristo mu ɛwɔ no kurom no wɔnya danseɛ ma ne nipadua no nabrabɔ amen nti ne ɔka sɛ mo nhwehwɛ ɛsa na mobɛhunu gyeme so amen wɔsi afei ne masane abasae awurade dɔm so safoe awurade dɔm so safo he ɛsa awurade dɔm so safo he ane awurade dɔm ɛso so safo safoe hwan na wobɔ mpa ɛfrɛ no oh berɛku ne apɛpɛ
Botirewa. Na tegale. Hallelujah. Amen. When na wujidi won mu. Hey. Why? Otika na kan ko nya kwanhia ne fie obosu no bondi. Ensa. Atia bajimi o. Atia bajimi de onana. Hey. Hallelujah. Amen. Kristo mu na nkwaje wo. Ensa. Na tumi no so odama nipa bi omdu ye na djuma. Ensa. Wo mon sai ebi ho. E woni kre. So to bo sem woni to fam. Na hwehwem a ubewuru no kware Kristo fo papa enwusire kura wo. Eno kwasem. Na no matua no mabo mpabom. Na de eda ho onyame afo nso amoa de ho. Amen. Amen. Etibofo no baa no obeboa Joshua. Amen. Ema Joshua etimi kudi nkunim. Eno kwasem. Etijani ko fo sia nanka omuntimi yiri ntumuro. Through the direction of God, omuntimi twa Joshua wo hia embere so ama odan no ayesini se first one ejurugui. Abraham fa se kan ne etuo ni abobianka. Titani oba mu nti. Titani oba mu nti. Ensa. Isanka oba yeri. Amen. Yansa owura bi. Wonso ba tia asase so. Wọ́n di anu Onyankopɔn nipa. Ɔde wo to wɔn ankasa n'abrabɔ so. Nti wɔn tua na ma wo. Wɔde ahokyere ekɔ wuom. 1 Kings, 2 Kings chapter 4 verse number 1. I am for what tossum you. Yes. Itina emo ba kule kro no. Yɛkɔe. Wose Elisa no oba kunafo no. Elisa no ɔbɛ kunafoɔ. Kɔe. Na difo ma no mu ba kwe da ba fra Elisa se. Ti asɛm ni yo. Adinfoɔ ma no. Emu baako yere. Tia mu fra Elisa se. Na sɛ ha no. Elisa tam no. Na adinfoɔ no dɔɔso. Ensa. Your minor prophet and your major prophet. It's major prophet no ni Elisa. Amen. One be Elia nsia na mu. Amen. Enti nketo na omo wo no mase no na baako yere. Obe kunani. Amen. Na je se bema no odifo na wu. Ensa. Enye se nyame nipa nwu. So just say. Ensa. Wo ye man of God, for sure tim so obewu. Etamo kama you die. Ibiru so modi nyame nkrofo so adani dani nyame no. Oh. Hweliye. So just say. Wade no sofo adani nyame. Yankopon en wo so mo no. Omuni kuru. Aisa. Bere obunu sofo. Hey. Hweliye. Omuni kuru. Ane. Bere obunu pasa. Hwe. So for kan san na ho pechecheche. Su ko fi ofa ne kuru nya hwe. Nantini kuru so basa. Aresa. Lady bina owo fie sa na no sofo besera no nim se sofo gina ekwan epunu na chi. Ano kasa didi ni kuna tem basa. Tiatia no na sofo gina odi. No nim se Sofo aba ho. Any boss of hey papa oh welcome na baby akonwa no kura na sofo betrem na wa de atade apepa so wa ye kama afena ni kuru to no hwe ndi hwe ni yire nim di sa no awusu ni ti na bra ho bra ba ya pa ko chire Kristo wo de ani dia ma sofo na chese me de on family hwe nti omotrans din komo wi na sofo no ka kire nse de ekoso ha nyina me ba ma be gina mehu oba ade Kristo fra wo frɛ wan frɛ sɛ ye me hwahwa asofo esa ne bu kuno nim tia wo fi esa de wo ye de fa nyinam sɛ wo nye Kristo ni oh nti ani de no obu a wo de ma me no fa saa ma osofo hallelujah Amen. fa saa ma osofo cause ona ye abusuaniti esa me sofo de me gina wo sɛ asafo no ti e wo Kristo anam ti sɛ wo de ani de ma me de a fa saa ni de ma ukunu sanity hallelujah Amen. bebre ebu on mo asofo wa kire won mu kunu no awesome dodo ni kunu ka cha ne sɛ wonu aduane ma no a wo sɛ me kɔ mpaabo me kɔ asɔre esa bebre na akoso a ye aduane ma me wo sɛ me ni time asɔre time aduru me esa me late sister opa asai esa asɔre na wo kɔ no mfa so ma so ma wo da Davida ketua bi anim because wo nya brɛ ama wo kunu esa ukuru sisi nneɛma no na woka ha adwene do ana ta wɔtena ana tam wɔso ana wanwan ɛna mfa nkosi a usu nim sɛ atade ebi a adeɛ kyɛn no na wɔhyɛ akɔ dwuma wansi a obenya problem
ampa wɔde saa de saa ne wɔgya nneɛma no si na wɔkɔ asɔre kɔtena asɔre hɔ kwa fa so ama so ɛti akristofoɔ binom ɛne dodo a mepatwo bebree yɛre mo ahyia yɛ a momiani ka ne din yɛ fie ni ansa ne akɔyi no abɔnten ìṣẹ́nkẹ́ ọba adé ni mama kote ṣe yẹn kọ. wọ́n sì na ẹ̀dínfọ́ ọmọ inú baako yẹrẹ tí a mú fẹ́ Elisa sẹ́. ẹ̀dínfọ́ ọmọ inú baako yẹrẹ. tí a mú fẹ́ Elisa sẹ́. tí a mú fẹ́ Elisa sẹ́. wà kó a. mi kúrẹ́ wù. ẹ̀rí ayé. mi kúrẹ́ wù. na wọ́n ní mi sẹ́ wà kó àti ẹsẹ̀ ní ọ̀sùn ẹ̀wúrọ̀dẹ. na wọ́n ní mi sẹ́. wà kó àti ẹsẹ̀ nù. wà kó àti ẹsẹ̀. ní ọ̀sùn ẹ̀wúrọ̀dẹ. hallelujah. amen. ọbaa no na ẹ̀kanfo ní kunu. ẹ̀dí akyerẹ òdìfo Elisa. wɔsi mi wura winim sɛ ɔko ate aseɛ no ne kunu te aseɛ na ɔsoro awurade na osuro awurade seesei okristo-ni sɔfoɔ nyankopɔn dwumayini sɛ yɛbɔ dwa ne yɛfrɛ wɔ yere bɛgyina wo sɛ ɔni ho adanseɛ a adanseɛ bɛdibidie woyɛ sure sɛ nti oyere bɛtumi adi ho adanse ba ebi asɛm a ɛyɛ wo sɔfoɔ bi gyina pulpit ekura microphone pirikyi kikam kyɛ sɛ ɛnwɔsere aba no so nyagorɔ ɛnso ɛdɛm ɛnyɛ koraa kwan a ɔde ɔbaa no nam so no ɛnyɛ asɛ ketewa sɔfo a wɔmmɔ akɔhoma sɔfo wɔmmɔ akɔhoma sɔfo opie a na ɔne mma akɔdi sika wɔ abɔ obuo no sɔfo obuo no ma wɔkye sika kɔ abɔnten atade nto bi ma ne yere so ɔgya seɛ ɛna biribiaa bɔ ɔbaa no so ana ɔkɔka pɛ asɛ ogu ne kunu no mu ase sɔfoɔ sesa wadwen sɛkyerɛ wadwen tɛntɛntɛntɛntɛn yɛwɔne ba bebree wɔ hɔ no mu a sɛ nnɛ nyankopɔn ma kwae sɛ ɔbaa biara ɛbɛtumi agyae ebi a ade ketewa bi wɔ ne kunu wɔnya no a kado wɔ ma bɛgyegya wɔ mu kunu ne wɔ ma bɛgyegya wɔ no m yere no asɔfoɔ no mu fam wɔnya tam ɛne mpaabɔfoɔ ɛdi nkɔmmɔ 24/7 obɛtumi atu kaa akɔ obi fie akɔbɔ mpaya ma no bare na yere yare a oni one single day single hour a wɔre bɛtena na yere hɔ mpo abɔ mpaya ma no na nka bɛsɛ wahyɛ no nkuran wosɔfo die no ɛnyɛ paya nhyɛnka baadeɛ no enti ɔbɔne tia mu di adanseɛ sɛ wako ate aseɛ no na wɔsuro wurade nyame nipa a mene wahyia wonyam suro te sɛe the fear of God every to mu woni baako sei the God spirit ati mu bia wo hwɛ no ho so yie ne nipa nya no ho asɛm anka ebi na nano Samuel ɔfrɛ Israelfoɔ bɛhyiaeɛ I think it's 1 Samuel chapter 12 wɔ baabi wɔsɛ Israelfoɔ medi ma danseɛ Nyankopɔn mabu mene wɔ ɔman ntam atɛn hwan na magye ne biribie hwan na magye ne ataadeɛ na hwan na magye ne dwae mɔnka ɔma so owura Samuel wonyɛ hwee womɔ yapo nhyɛnka ɔbadoni sɛ ɛde wogyina nsaneani a adanse ɛbɛbɛbia fa ho wotimi de honhom no twa obi nkontompo na ma ne sɛndi sika de brɛw so ɔgya sɛ wotimi de honhom no twa obi nkontompo na woagye obi kaa afiri ne nsam wotimi fa Kristo din so ɛdanta obi agye n'asase ɛne ne fie mpo akura firi ne nsam obi kura timi yɛ ama obi tɔ ne fie na wɔde sika no brɛ no yes nyame sɔfoɔ mese yɛde adeɛ nyina kɔpɛ Kristo ade mu o na adeɛ bɛyɛ wo ne sɛ adeɛ deɛ akyire no Kristo bɛpapaa yɛ mu na abɔnefoɔ no wɔde ɔmagu kyɛm ahye wɔ sɛ wohwɛm na wotia no a ɛna nwummere ɛyɛ kɔkɔbɔ ɛne afotuo hwan na yɛ spiritual backup wowo titadi wane hwan ɛyɛ ɔsɔfoɔ anaa waa mu ɛyɛ kɔko firi anasɛ bɛɛbo nsɛm bi nhyɛnka ɔbaadeɛ ni Onyankopɔn bɛyɛ biribi a ɔde fɛ nipa so yes deɛ wɔma wo mpaeɛ no sɛ bɛtumi awie paeɛ a ɔde bɛfɛ biribi so ɔde bɛfɛ nipa bi so ansa na adanse aba woso mfɛ nipa nyɛ hwee womu nipa so ɔgya sɛ noansa wonamu saa kasa fii ane koko bɔne ɛna si nipa bebrɛ nhyira kwae nhyɛnka ɔbaadeɛ ni gyema yɛ nkɔ
and to us one. Yes. What's it? Now, when we saw a quart, yes, Was you so a quart, yes, no, slow ready. no slow running. Come for my belly. If you see no woman tea, no one to me mapu. Yes, sir. So you so team one, would you be careful? Very careful, pa. Yes. Yes. Masa ne de asafo na do so. Enya se What mketo. was on it? Ai. What was on it? Masa. Na dafo ados. Wa hu ya. Ube bu sisi a. Obi di sese be da no nine. Okay. Yes. Okay, pa. Asuna sese no so odada no nine. Aye. Obi wetim di asokwa akra da no wa chenchen. Okay. Na ni nyina nso koma wo mo masum yo mo hene no. Esa. Da pass mati. Last na me kante me meto no. Se me no bo mpaya. So ta se. Fa wadwe no akoma di empabo na me bo ni se nyame ni pempaya oba ma mi. Menye mu adanse. Me no bo mpaya na ewa wo yo ho se upe bibia tie a betwitwa won nsam so. I will let you go. Ani. Okay. Me life no no. Sabe no bo mpaya e bia wo de problem bi aba ade we na ekoso. Man of God, Messewa coming Pabumu, Miss you. Nansa na watche, he. Direction be on my. No one say, was me your head. No block. Me life for no. Oh, young Quadian. Me, mama, top pressure, mammy. I will never do that. Jesus, I'm buying a young one. You may advance Sanity. Direction bar fine. Ama for Gideon Sasa, I don't see a Obama. I saw it. Sanity. Young Pabo, and that problem beyond a direction bar. Yamantra Sasa. The Bulu Asu Mahiro. Esa. You shan't go about it. Doesn't matter. So, come for Baba, the family, my better than what and Phobia bar over family member. I can and quite. I don't know what I just say. Papa Netiasian. One children. Esa. Won't be found one of my punty. Nede hwana hey. Ba you can say as I never move. Yes, mketo. Se pa se ho kire pa na obi the problem bi aba. You better. Na da no ni kapre. Good. Eno asa won na ehye adwuma no. So that's it. Na cotems. Any answer na be hem babo na sini fase ebra. So that's it. Nka o jisika no. The ama asofo no bebre edika agigi sika no charge no say you obu orma nyame fa aso boa na ne kwa bia onka obi m. On that's it. Won fiu kra. Owura bi e wa think say Spain was a baby. The one mo na number be frame no me kasa no say the bibia ye perfect genuine. Ni sika say so mutua ma ni sika kuma. O mu be so mutua. Billions of dollars. To kana am so wo de kitwa bu nyame anim. Enti ye mompa ye nyam be bie kwai. Sanity. Na mbo me soft pen yamane odifo. No so when ye nto ampa aboso. Befa within less than 1 week. Wednesday be me bampa abosa krek na me take a throat room. Krek me peke ya. Nyamye tie mpa bo nyamye tie na say je me nyamye tie. Was kana betom. Wow. Ti me kokora bi na kwa so me kontibidi ka abo amaneti. Me kona ye bibia ni abetem before then no so no di ka hyehyɛ bo. Mobile money number say. Na say Kwame dollar si de ne waje de ne say jama menya ka kokura bi de nyame adwuma. Ti say ade ba ko a ekumi pa no. Ka no. Me boka bone. Eno kre pa. Ti ko nya adwuma ba bi pa. Isu tim ko kan hye wo. Anadwo na wonko wonna. Dinga wonya na mimie kwa no kurukuruwa bi nya kurukuruwa bi araba run e bi akewo number kura na nya matis ya be bi kura nenka ja o de koba sa na wo yi temsi awrade we de tim pa bo mai o so mobile money number say na de man no o so soft penny so number
na me boman Yes. ana de be nan koye confuse nti so pani number no me di ne din tato Tato. o send e din bebani me so me de no send e din bebani sɛ be koye confusion sɛ na ko fa contract ne bae de nya dan a enye pe abebe Anya pe. ana me ma me de contract abebe Anya pe. ana me bo odi for man here say na ko no so de nyame ase eni ne nsuro nyame mentini gabi Obu afaso. mentini gabi e wana me bo oluma ma de say o alo wo twa di o nsuro nyame koraa wo twa di hallelujah Amen. wo twa di Iskanko. so na on say o ma we hawa ubedi fu nyame ni ɛno kwasɛm say urade ne ma na eye ɛsa ɛnyɛ wo pɛ yo nipa bi wo no mo ade na bi ti nipa bebre say yo nipa bi wo no mo a nyame be fa so aye bibia ma na mo anya danse e na wo mu ani no ɛna bi ti nipa bebre no ɛnɛ papa wo mu ani no so ta say e bi a nyame bɔ kwa fa ne so ane to ɔno no kɔ di adanse atiri obi Okre. na nipa koro no moma abɛboa bɛdodoɔ no nso ntimi ɛsa na hɛni tirim ɛnɛ meyɛɛ na asom asi na wotumi ne wodea dabi Ne odia. ɔso ade ma akɔmɔ mfama pa ana problem so wɔ hɔ kora na ɛbɛyɛ dada ane wo bɔs wa ne gye soɔ ebi wɔ no ma na ɛbɛyɛ dada ɛsa fa na ɛbɛfa wo so ane nti woyɛ adwumani a nneɛma bi wɔ hɔ a ɛyɛ ateaseɛ ɛntu nkɔɔ mu dabi na bu nipa nyinaa pa ɛsa na wone sɛ kristo na akatua areɛ bɛyɛ ɛwɔ no ɔbɛtua aka Ɛsa. simple ane yehowa nso ɔde ne gyae sɛ wode nsɛm dɛ hyɛ otim na sɛ azan ne kalabula ne nneɛma bi no gyae status tatese bi settings nko a bɛsɛtesɛte nneɛma saa gyegye sika bi yɛsa wɔnsa mpaabɔ no kora nkɔ dabi Nko. kɔyɛ mpaabɔ ama obi a ɔsɛ ne sɛ odi ka tua sika ansa ane tumi bɛ na ɛbɛsɔ mpaabɔ no akɔ sɛ ɔmo ɔmatete mpaabɔ a ɔmo bɛyɛ mpaabɔ a ɔmo to aseda dwom wie a na ɔma pirikyi awie ɔmo pirikyi wie a na ɔma bɔ afɔdeɛ tumi bi ama ho biem ɔmo gye sika ansa na ɔma to ahoma adwuma no so ɛɛ nkonkono ma hɔ dabi Mama. kɔ awurade to so ɔbɛwuru sɛ mɔma adwene nyina yɛ sika ɛsa because sɛ moyɛ adi nwuma wie a monim sɛ ɔmbɛsɔre akɔ ha nti ɛnyɛ ne ka nyi sika no ansa ansa that's mindset of nipa binom ɛsa wɔyɛfa mmɔ kristo de nhwɛ adantea sanka ɔbadedi Amen. sɛ hwan ɛna yɛ wo huu mu titaa ni ane hwan enti abere a ɔgyefoɔ no te aseɛ no wɔburu sɛ wɔyi obi ane enti wonkɔ deɛ wɔtɛn no hɔ ɛsa ankɔ serɛ no sɛ ɔmɔ mpae ma no na ahokyerɛ mfiri no so ɛsa ɔyɛdifoɔ so na ahokyerɛ Tiro no pa. yɛwɔ ha obi bɛtumi ayɛ odifoɔ ɛso no wɔ ahokyerɛm ɛsa ne teɛ obi bɛtumi ayɛ odifoɔ ɛso ɔba bia no wɔtumi no no ware Okre. deɛ ha no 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 ne sɔ ha no no odifoɔ a wɔka nyame yɛka sɛ ɔka nyame adwen ɛsa ɛso ntimi nware Okre. wɔyɛ sapaka nipa o nanso baabi a wobɛwura biada wɔnya mmoa mfiri nipa nkyɛn Okre. deɛ de tete wɔ no no ane nhyɛnka ɔbadeɛ nim wɔyɛ sɔfoɔ paa ebi kuro yɛ pirikya opirikyi a tumu sɛ yɛ nyame nipa wɔka nsɛm paa nanso ɔnya obi ɛma ne nso no mu ɛyɛ sɔre kɛse a ɛda wo so Sara. gyeme sɔ amen Amen. ɛde saa ɔha no bɛtumi afi hɔ a agye sɛ wokɔ deɛ wɔtɛn wɔ so ɛsa na wɔboa mpaabom ane Okre. ebia na nyame ahumɔbɔ Amen. ɛfiri sɛ ahemfo kyiniyɛ ebi deda ebi deda bi akyi ɛno kwasɛm nti aberanteɛ no ne wɔyɛ nyame nipa paa o nanso na ɛsɛ sɛ nkɔtu anammɔ wantu ɛpɛ backup wanyɛ adɛn name ne yɛdifoɔ name nkɔma wei ɛnyɛ sei ma me ɔmmɔ mpae ɔmfa ne nsa nto me so ɛneɛ menyɛ yɛnyina hu adeɛ yɛnyina tumi pirikyi yɛnyina neɛ kɔkɔa so kɔfa deɛ ma bɛtɔ wote aborɔkyire a mesɛ wote aborɔkyire sisa akɔdwa no wɔto no foforɔ no deɛ wɔtena 10 years no ɛne wɔwɔba 3 months no wɔne ne nya experience no nya pɛ nti ɛtɔ da a gye nimdeɛ bi firi obi nkyae ɛno kwasɛm na ɛmoa Mini dozo. awadeɛ so ɔkya seɛ ɛtɔ da gye nimdeɛ bi firi obi hɔ ane Aye. Wabere wanje.
so just say enu nti na asem ba ye se ko bi sa berewa ye ko die futuo ni niema bi ye ko pe backup yes is a one of backup asem se one aka wasam tire I told you I want to know you come on. You shall go about it. Amen. You feel to me better me about one time. I want to do come. So just say, me the me so phobia and mom pie mame. Me mo bi amfane san to me so. Me am a bomb empire. So kasa. Wo mi nyina sa na omote. Me am a bomb empire. Wo de sa so be ko wom. Jame so amen. If say abrabana ya gba no wo bo ma ne safua e wo bi ho. And question. So why hura e pono wuntimi muani. Wo so wuntimi mie. Na waka pono chi. The one safua no obi no ko. Na wo to ABC. Amen. You shall go about it. Amen. So so me am See. Na Elisa ka chere say. Elisa ka cho ba ni say. Na me nya me ma wo. Ademo je na me nya ma wo. Say. Hallelujah. Amen. Ka chere me. Dia na wo fie. Ademo je ko na wo fie. Na oba no say. Jo ba ni ka chere say. Afrani hwe die wo. Egna bia ko pe. Wa funa eni bibia o. Enwo. Egna bia ko pe. Oyo. Akatoa fanta toa no ba ko pe de so. Mini bibia biem. Da bi. E ka so meneme. E to da na ye Kristo ni no one voice out wa. Huhu bekun. So the one sam hihye ho sa wan wi huhu bekun. And question. Na wo bie wa no so a hunu ba bia wo bie wa no akọ. Because nipa na wo bie wa no akere no no. E bia no so no ni nyamedwen. Na wo direct wo mo akọ abusu fi. From pen to fire. Hey. Afi wase. Amen. It is a wo probi ni na di nkomo afa wo ha bi na nya abotre yobu okura wo ka wasam kire na e chense wo da kotre wo bi so. Obi abete. Yo safo ni bi o. And question pa. Obi edi nkomo bi eye ne kokoro mu nkomo akire obi ma teni nti wo se efiri okura no nka so. Nkomo nchi. Sister. And so one can so asem da so. Because efutuo ene kasa kire ye tase free ha na ye dia bobra jeme so amen to so bra menua and to so no yes was na dia na wo fie e dia bi na wo fie e no ka tell say e no ka say wo fra ni bibia je wo hia bia ko pe je enwo hina ba ko pe esa ko e ni sa ka tell say nti Elisa ka chere say e ni ko femfem improve wa wo titi be wo nyina ani wo mu a ebe ofi pamfo nyina be wo nyina no kwagije enkruwa gallon esa ko pe bibra enkruwa ehunu ko pe nkruwa ehunu na mane no so pa se wo ba mu a na se uba mu a to no mo ba no ho prum wo da na wo timu no muntum ho esa na hwehwe nkruwa no na enwuru nkruwa ne mu oil na ewo etoa ba ko pem no nkuwa dodo abenye nyina asese wo hwehwe na fa de ma ne sisi nkyɛn hallelujah amen na wo hwehwe guma de be ma bia fa si nkyɛn wo fredi ko e firi nkyɛn ko yi enti oba no so etie de odifo no kan yunipa bebre ho no mu a omu ntie ho konkoro kasa sa wo hwɛ me na sɛ wo ni nyankopɔn nipa bi bɔ mpaya bunu ensa bunu asem bi e be firi nanu aba gine Kristo asem so bia emu na kuma ensa na tie bebre di nyama di agoro no kwase mfiri nyame otu kwanti na dwuma kura ne nti me chen me wuska chen me wo manim chen ubedi dokuno kwa behofom shango ba deri amen enti ebimu a muni nyango pon krofo no masam aya etuturi fom anaze mumuonu mon saksera maadwi ebu omu adi sam zo da je nkom hye no beba no on fa ya hwi wa fa na tra asamba bada bio nyasam ketwa wose odifo ne ka che ne se kwaji nkuru wa ne bra na muntu bu pro na munhwehwie oye no engu nkuru wa ni de be ma ya si ko wo fini nkyɛn koi eti oba no koi wakoto ne ho ma bɛno no pum okoye se de odifo no e kyere no pepepe na wodie so just say okoto no pum no ye se de odifo no kan pepepe enti ebra oye sa de no wie no afei
nkuru a ɔkɔgye yɛ no nyinaa no ɛyɛ amaama ana wɔte mu frɛ odifoɔ no sɛ kuruwa no nyinaa yɛ ma o nti wɔkaa saa no na ɔyɛ no ɛtuo twae saa yɛ ma deɛ a wonya baabi nhwɛ bi mu ana odifoɔ no ka kyerɛ sɛ ɔnkɔnkɔtɔn ɔyɛ no na ɔmfa ntua ne ho ka na ɔnsa ni bi nyankopɔn tumi no so ɔte aseɛ onyankopɔn no a yɛbɔ ne di no yɛfrɛ no otua kasa bɔ dwetiri nti ɔbaa no ayanamontuo na ahokyerɛ da no so nti otua anamɔ ne nyankopɔn nipa no kɔkasa ayɛ no wɔtie afotuo na wɔtie deɛ odiifoɔ no kaeɛ no ɛkɛ da no so no ɛfiri hɔ ɛma ɔsɛ nya dwetiri ɛde bɔ ne ho bra ɛfɛ nyameɛ no mu asɛm nni agorɔ ìṣẹ́gun ọba dẹ́dẹ́ ẹsẹ̀ wọ́n ẹni wò kyitẹ́ ni wọ́n ẹni wò kyitẹ́ ni huhun mu wọ́n ẹni wò kyitẹ́ ni wọ́n na bọ́ mpaabọ́ wọ́n na tuufoɔ wọ́n adwuma no wọ́n na ta wọ́n akyi ɛma wọ́n ti mi yɛ adwuma no a wɔyɛ no ìṣẹ́gun ọba dẹ́dẹ́ nanu owura Peter yɛde ne kɔtu afiase afiase yɛde ne kɔtu yɛ yi yɛde ne kɔtu wɔ sɛ n'abrabɔ nyɛ basaa. Na nke nyina so nkono na onyankopɔn no mu nyam ensankai yɛhwɛ anamo a asuafo no tuye Acts chapter 12 verse number 1 to 11 True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction Evangelist David Ujawura mene crew no ewa ha yima ene Yona ene de Yona on the vocal backup no ne de ono na lead vocals no one Isaiah omubo akiri dendenden said you wunu ekenka no na ofro beduro so na yimanso be preach na oso akenkai saa ne ekọ no hallelujah amen ya to aso ne koima asmafo ni ne tiri mienu yes yima ba kone kro no yangwai so the Petro kotu afiase the Petro kotu afiase koi wasina sabra na mu wase sabra no e hello ten ne saya asafu mi pa bia ya de Yesu Kristo ewu achi asmafo no to anyame adwuma no person um see Kristo adwuma ho kwai tell the ne kwasu ya hallelujah amen eti ohene Herod kenene nsa esuafo no oyasese o mafia ho yoma ya yade oyoma ya yade ya chibi ne ebubi ne ye de bi gu afiase ne ye kumbi na ye prepare bi e de sanction to o so kafiri eti omu di suro ne opopo ena na ehihye dem nti assemble si yango wo say verse number 2 no more than contact we had in Yakubu enti enam sa Herod timodifo yi an bonsam koguru anu mu anu yeso be sore tie Kristo adwuma enti wo che asuafo ba ko efre ni Yakubu James anu hwe ni ti ohuru sa so ida friend enti bra ohuru se de oye na aye nipa denti wo twaso ko fa Petro nso anu oto aso ko fa Petro ba yes ya pitina so Bible say na ye epitina wo che no na oche no de ko to afiase hallelujah amen on se ne nipa di bone etie nyame adwuma ne nipa esere eno kure pa eno kure pa osofo ya evangelist akosiewa se wakoye crusade wo baabi amanfo wo frɛ se nipa mebo nyame adwuma no amount na wo kan no nipa ama answer no de abetena media no so huru no esere no esere ne say oye program nipa ameto correction ti na niewu we yese de di wa anti wa wusiri bi di wo de na nya wa besa wo mi yaso mi ewi asefo gospel into mu debi eti onipa bebre hono mu a se Kristo adwuma eye bibi kakra bi pe no mo sere no mani age wo mi asenu no atamfo ni ye ka antichrist o mo ka ho obi a Kristo adwuma ene wono mo ntuo bia no wo hasa hwe ase no wo ye antichrist ye trene tamfo dako ye beka no so ho asem ye ka so obi antichrist ya yes obi a watan Kristo yes otan nyame asem bebre antichrist ateten so de why so got us so de na preacher no apie we antichrist trene tamfo what I know sanity
John 3:17-19 was 1 year term sɛ han na ba wiase na so nipa da so dosinsin ha fi sɛ onyuma ɛyɛ bɔne to mpɛ so ɔbɛn ha yes onyuma adadi jɛmɛ so amen yɛnto da kyɔkɔ wɔse no ohunu sɛ asɔ yudafo no nti ɛti ohunu sɛ asɔ yudafoɔ no no nti ɔtoa so kɔfa petro ɔkɔfa petro bae nanso ɛyɛ apiti na ɛyɛ apiti na wɔkyerɛ no wɔkyeree no de kɔto afiase wɔde petro kɔto afiase wɔde ne hyɛ asraafoɔ ba no ɔwɛ mu saa ahodoɔ nan nsa hallelujah so yɛ kristoni na wohwɛ me a ɛma ne ma wadwem sɛ ɛsɛ wɔntimi nto ɛbɛto sɔhwɛ wɔ hɔ amanneɛ wɔ hɔ ɛbɛto nyame adwuma no sɔre bata wɔn kristo ɛfa sɔre mu na wona mfa sɔre peter fa sɔre mu wona mfa sɔre mu jeremia fa sɔre mu wona mfa sɔre mu obedia fa sɔre mu wona mfa sɔre mu sanka ọba de ni amen yẹn tẹ bàtẹ kọ́ ẹ. ẹntura sọ no yes. wɔkyerɛ no wɔde ne kɔto afiase wɔde ne kɔto afiase. wɔde ne hyɛ asraafoɔ baa no wɔde mu bɔ mu ahodoɔ nan nsa. ɛna wɔde peter ɛhyɛ hwan nsa. asraafoɔ baa nan a. hallelujah. wɔbɔ mu saa ahodoɔ nan nsa so wɔwɛn no. yɛwɔ akirisofoɔ bebree a wɔn deda afiase. ɛsa ɛwɔ huhum. yɛde wɔn agu afiase. yes. wow. afiase a yɛde no atoa ɛna yɛsɛ yi demons a ɔmo monitor sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wontumi ne wo. Mr. brother baabi a duro no wohia spiritual backup. amen. sɔre o sɔre firi wo to so na tia ne mo hwehwɛ baabi a kristo wɔhɔ mu a na wɔmpa wɔ nkyɛ ne fa ahodeɛ mfama wo. amen. baabi a duro no ɔwɔ ne ntimi bio dabi gyeme so amen nti dɔtɔkɔ a ɛntoa so no yes na pɛ sɛ twam ɔfa sɛ no akyire no ɛti ɔmo gyee peter no ɔmo de ne too asraafoɔ a ɔmowurɛ ɛbom saa 16 ɛsa sɛ wɔwɛn no ɛti huhum no yɛkasa yi obu ɔma na wadeɛ yɛde ahyɛ toam toa ane ɛboa ase yɛde akɔhyɛ pomfimfini yes baabi a densure da no ebunu wɔ hɔ ne yɛde na ware akɔhyɛ yɛde wakɔyi sɔgya sɛ yɛ onipa bi wɔ so a ne deɛ no yɛde ahyɛ bukyiem ane yɛnoma so gya daa na ɛsese saa sɔgya sɛ waware o ane waware bɛrɛ mu ne wɔnyam no yɛde akɔhyɛ bukyiem ana bukyia no so yɛnoma so gya yɛnua aduane wɔ so nti sɛ biyɛ mu ɛhye ɛti onipa bi wɔ hɔ ma aware no ɔte ase na asomdwoe nim dabi wɔnyɛ asomdwoe da asɛm anya bufuo na ɔba no bu afu asɛm anya asam na bɛma no so ate afa so nti da bia yɛsi mu awareɛ mu nkonnwa abasɔfoɔ mboa berɛ sisa you need a spiritual backup ohia kristo mu mpabɔ ɛnsa nsanka ɔba yɛri na tumi a ɛfiri kristo ntaa no ɛfa nipa bi so areɛ bae ɛbɛdiriva wo ntantan baabi a wofiri no nyɛ abusua wofiri wo mu ɔden so ɔta sɛ ɛna tete wɔn so no yɛhyɛ aseɛ de wofa abosomfie ansa na wonyini asu kristo som so kora nsipi nti ntena faako saa kristo bɔ sɛ ɔpa wɔgyeɛ ɛne adansia ma nsanka ɔbadeɛni ɛnyɛ baabi a sɛ sɔkɔ bae True Faith Church International ɔsɔfoɔ odifoɔ gye kɔ baakyi wɔne apamfoɔ ne adwumayɛfoɔ no wɔ ha wokuara wɔ ne wokuara bi a ɛyɛ mpaabɔ da fie da bia nso yɛ wɔkyerɛ memenda ɛne ɛyɛ asare ɛyɛ obi hɔ no ma wɔnwagye nsuo ma subɔ amɛhyɛ kogya ne nwera a woha ne nkɔ da konnwa ne ntimi mpae agye sɛ wobɛka kristo nya nkoi because ɔbusua no afirim no ɛfiri soro bɛsi fam nyina abosonsom nkɔ a wo maame fie bosom wo papa fie bosom na bɛrɛ no ade ho kɔware yɛ ɔba no nso fie bosom nsanka ɔba de ni gye dɔtɔ kɔe ɛntoa so no wakyɛ sae wɔpɛ sɛ twam ɔfa sɛ no akyire no ɛti ne wo mo pɛ sɛ twam afa hyɛ no akyiri na kyerɛ ɔman wɔyi no akyerɛ ɔman afei ɔde petro kɔto afiase wɔde petro kɔto afiase hɔ deɛ so asafo toa so bɔ nyampɔ mpaeɛ ma halleluya wɔ sɛ ɔde petro kɔto afiase hɔ deɛ nanso so toa so nanso so asafo toa so nanso so asafo toa so halleluya amen wowɔ problem ho ana bɔ mpaeɛ ma
Paul kɔ ɛsɛm wo wɔkɔ ahokyerɛ mu baabi a de ayɛka sɛ Peter kɔto yare wɔn a ntumi nya no hwɛ otumi bɔ mpaeɛ awerɛhoɔ akita no hwana na wura ho a otumi bɔ mpaeɛ hwana wɔ awerɛhoɔ ma otumi didi ne kra kora firi no mu nyame wɔ firi no mu nti wɔn sɛ na no yɛka sɛ John wɔda afiase hɔ no na na wura ho na nkonko nso ayi akyɛ no sɛ deɛ wobɛhunu sɛ buburo firi soro bɛsi na bɛte no wɔn na ɔyɛ me dɔbɔ ɔsoma mu afei yɛkyɛ ne kɔtu afiase ano wɔ sɛ twa no asa papa sɛ wone deɛ wɔba masa sɛ awerɛhoɔ ba mu a konkonkoro nya adwuma sɛ awerɛhoɔ wɔ mu a konkonkoro nya adwuma wobɛyɛ honam adwe nso ntimi nya ade papa biara nti deɛ ɛka yɛ abammuo nsɛm a wobɛhyɛ ase aka bɛyɛ dɛ wɔ wiase ade na menkona nadɛ fa deɛ wuo deɛ fa nyinamu ade na menkono so ɔgya sɛ afei ne wɔkaaka n'ani nti meka sɛ obi wɔ life so a ne kwan dɔ wuo ɛkyɛ nkwa sisa abɔwɔ adwene mu a sakyerɛ wadwe ɔgyefoɔ nda so te ase so ɔgya sɛ yɛkra mpagya nti na Kristo bae na ɔba so ɔbagye fra ahombɔne nso nsam yɛtumi yɛtena asase wɔ so ahyene animonyam nti nkwayɛ ɔhombɔne ɔgyefoɔ no te ase aka sɛ wɔbɛfiri wɔ koma magye Kristo adie na wɔtua namɔ na ɔgyefoɔ no atumi apaa wɔgye bi ama nhyɛnka ɔbaadeɛ bi ka wo nneɛma wɔ sɛ wɔde Petro kɔto afiase nanso asafo toa so bɔ Onyankopɔn mpaeɛ ma no afiase wɔn deɛ saa bere deɛ woda Queensbed mu meka sɛ kura wasam nan na center table na gu so na wine paa akyere deɛ ɔno ma na ɛsɛ yɛ ɔkra ho adwuma no ɛndeɛ ɛka mo mmerɛ bi menya binom paa na nya gorɔ bra kɔfoɔ no mu nsa ade ne sa koraa ne saa yɛ meya aburokyire deɛ papa bi masa sika deɛ obi wɔ ho ɛyɛ o ima sika wɔ ho a nansan na meyɛ yɛyi mabrɛ wɔkyena ti yɛbɛhyɛ hat sɛ 3 weeks o sɛ ɛne yɛbɛdi sɛ 2 months ana yɛbɛ program biara kura die 2 months on yɛbɛdi 2 months yɛbɛtena so da ho sɛ 2 months evangelism kwa no pa ne anwummerɛ sɛ 2 months yɛwie ma yɛ mmerɛ na ɛdana mekɔ fie no nam sɛ baka de ɛne de metwama num nti medu station hɔ a store bi provision store bi ɔmotɔn series na ɔgye baako aba nam sɛ ɛnam mekyia madam nam sɛ madam wowɔ series wɔ ɔsea nam sie cross nam sɛ mam grapes ni bi yɛdia akyere ɛma yima mede sa ka nwunwunwu nam sie cross mekɔduru fie na medwareɛ nam so tv na mede to baabi wɔ mu yi action movie baabi obi bɔbɔ obi sɔtorɔ na mede to hɔ sɛ mo ne mo anya motɔkɔ na mɔkɔ na mehwɛ bi na mede fa no nso atotu na da bɔkɔɔ na metua no bɔ mpa ɛgu so ɛhɔ na wifi frɛ me kere nam so wonyɛ serious time we nya nkɔmɔ na mede fo no tu baabi na me enjoy nom wan ma matua ma wo so no ahwɛ os me nom wan ma ahwɛ baabi a aduro yima asma me kai me nom ma me hu sɛ me kra bam ho ɛda no ne na bia me dae ɛne saa da nkwa na da bia bɛso no ma nom no saa mpuro no me nom bia mtimi da kama ba ne boɔ no ɛne ne asɛm no bɛɛ sɛ 45 ebi de gye 47 ebi de gye 50 Ghana ne boɔ no na 50 Ghana paa sɛ yie koto drink baako pɛ timi wo fufuo die yi ɛtɔ bankye tɔ bɔɔdeɛ bɛbɛ nye hu adeɛ a wɔn mama akra ba ho deɛ ai series sɛ saa deɛ fɛ series no series yes pɛdeɛ deɛ obi to asa na ana me kɔndɔ mɔt yɛtɔ ne sɛ mɔt yɛtɔ ne sɛ dɔnsi mɔ minya bi ama nom dɔnsi mɔ yɛtɔ ne sɛ sika wɔ ho a tɔ bi na nom wɔkɔ na bi na di na ba kra ni nye aka kra bi ne abade daw
the dampo ya do ko tuti jinum kakra ba ntimi ai na wo hana ya de ya unya woni na nom kakra ba yai nya wani kra ntimi anu kra da ntimi o ti ase skar bi ba boto mu a didi edidi fra bi gu bo so di ase skar ba boto mu di edidi fra si kan top rot abere na top rot ba you know so ne bobo anu hallelujah amen nyame ba no dofo yedi komo se ya na ye de asesem kakra fo na wani aba ho so di ase enti Peter ani edina kotu afiase ani nenso asafo to aso bo nyampon pa ya nenso so asafo no to aso so di ase wentina asɔre kokoro so won fa so nokore we ka ho bi nipa bia ohia spiritual backup also we nya physical backup spiritual empabo ye hunhum akode enyu obia nso netimi ebo sampa enu ntina asɔre ko huhia ana ewo se asɔre bebre ewo saa ne ma no omo prayer towers ensɔre fo no mo prayer towers na ye pa ana prayer team ensɔre bebrebe akriti saa ekuyo no wɔn na ɛyɛ mpaabɔ ma asɔre no nsafo ma wɔn mu akwantuom wɔn de 24/7 wɔn bɔ mpae ma asafo na wɔn mu dwuma di ekɔ so yee mu yɛ ni bi asafo dodo na ni bi wɔn ni tam wɔn from prayer towers yɛ fɔm sɛ prayer towers wɔn di ma asafo no nko aa bɔ mpae ma asafo no wɔn sika sɛm wɔn abrabɔ awade fam bibia 24/7 na esan sɛ asmafo no makoma yɛ baako ntino wɔn yɛ de bɛyi motoa so bɔ motoa ma ɛso bɔ mpaeɛ ɛnɛ wobɛnya nipa bi a wɔn te sɛ woyare korɔ kɔkɔ da mpaabom asrɛ sɛ awurade ma ne ma fie all because of adwuma a wɔyɛ nti yɛhyia mu a wotumi yɛ biribi yɛbɔ ne din dodo tɔn gaa no gbɔngbɔn ne gaa gbɔngbɔn wa ma bio sáfɔ ni yàrá musa jẹ́ àmàbí sọ́jà sẹ́ asafo ni yàrá yẹ báyìí so bɔ nyampon pa ya ma because baabi a na duro no ɔmu ntumi nkoyi Peter ɛhɔ ntumi nkɔsra no wokɔyi wɔ nim sɛ wokɔyɛ baabi a Peter te a wokɔyɛ bɛkum nti ne nidasoɔ bia ni Peter deɛ no mu nidasoɔ biara sa bibia ni hɔ yabɛkyɛ no kɔ ɔnso na yɛ leader nti yabɛkyɛ no kɔyi asɔfo ndi no mbɛ wɔn to ane a yabɛkyɛ Yakub James akotwa ne ti ɛno ma mpae to wɔn tena wɔn yɛ kunu kwa Peter deɛ no mani ba ho so Peter deɛ no mani ba so leader no ane yabɛkyɛ ne deɛ a ɛsɛ sɛ ɛbɔ mpae short aseɛ nti adeɛ bia ɔrɔfo amene wɔ hyia wo face in life wo fam deɛ hunu sɛ ɛden but ɛmmere wɔ Nyankopɔn mu deɛ aka ne gyidi a wobɛnya ɛne anamontu ɛsɛ sɛ wotu na ɔma nyame nkurɔfoɔ bi ahunu haw na mpaabɔ no na wɔ nyame akasa na adanse aba ama wo na wagye ho na wahyɛ Kristo animuonyam amen gyeme so amen wɔ so wɔde Petro kɔto afiase wɔ deɛ nanso asafo toa so bɔ nyampon pa nanso asafo no toa so yɛka asafo no a ɛnyɛ baakofoɔ ɛyɛ teamwork wɔ asɔre dum sɔfo hyɛ program sɛ yɛbɛyɛ mpaabɔ ɛde aboa susɔnso na wayi ho afi ama wo nti sɔgya sɛ na wayi ho afi sɛ mfa ne ho sɛ ɔnyɛ ɔna na no ho aka obi ho asɛm ba sɛ yɛde ne yɛ mpaabɔ a osimi nya adagye nkɔ n'anim sika pɛ na akɔ ɛduru sɛ bɛbɔ afɔde amade a na wode envelope kyinkyini ne card momɛboa me hɔ na bɛba biama hallelujah amen eti brother yɛwɔ adwene yie sisa yɛwɔ adwene yie na abrabɔ a wɔn bɔ no ma nipa foforɔ so ehia bi ɛyɛ bɛyi ehia wu bi na otu anim ma obi ɛwɔ kwan bi so a wɔsɔ ho kyerɛ dɛm no nipa bi nso bɛti wɔn anim ɛde ama wo gyeme so amen yɛnkɔ verse number 6 no say yes na anadwo na Herod bɛyi na korɔ no na anadwo a Herod bɛyi na korɔ no na Petro da asrafo baanu ntam Petro da asrafo baanu ntam ɔde nkɔsɔnkɔsɔ mmienu agu no ɛne ɛde chains mmienu agu no
dia de twi timadua eto timaka so ye de agu obema yi je da de keto awu onkokum nipa onko badwaman onko ya hwe nyame asemti ya kye no saa no dofo a me no wahia ebi ana saa na wote wosisi wo atum se wonya bone bia umfumo bia nanso Satan ene wo di asie nya asem keto awu empabo na ohia tuanama wate na onyagopo emfa ne tumi emfa ne nkrofo bi so enyi firi Satan sam turum pabom jemeso amen jagwai antwa so na wosela ramfo dire pro no sra fiase ho asojafo no ekurukuatuo ne mma eno matwahia afie ho no mo koba enti oni ba bi won mo nam se ya humu police di nachi eno kura pa humu police edi nachi ebi soja ni bi e custom ebi anti robbers ba bi si menim pa wande oba ba si awu na bosum tumi di nachi bebi onam bia udware a wo gina ho o che bodyguard o sra wonie o danso anu abetwiu ero na se musuon kan na yo adwen se ko fa ba ma bia yi obetima kum ba ma no ai 2 minutes mi ko yin ho de kire ba ma no de sika edi nachi o se na yere na wo ba gina wudi agora me kum obetima ware a huhumo ware saa na wanya ma e wo spiritual no hwe wo was university na honam di oniba no oniba eso hwe ba university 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 ebi abo PhD nyina anu otua ka wo huhum Epuaso Oxford Oxford how no ko Cambridge ana akwa nso nyeso obenyina behwew ode yare akwa na ebrew nipa hawo ede so o hia obi sa no na mo na mitimi share timi hwe ni baby sa eti mo nim se bibi o wiase ni wato na obi timi ka mi nyi bibi ani mere me nyim pabo ni me nyi bibi ani no nam sa abrabon de no ana omode mo si awo abrabon de no ana omode mo sister brother esun bi ko kra na esun kokko kra so do abrabo eto chacha agrobediu jemeso amen I graduate ne Harvard nyina du hallelujah dem to asongo verse number 7 no say na hwe eware bofo bagina ne nchen enti empabo no a asuafo ne bon on de kwotwe bai ewurade bofo bagina ne nchen through the prayers ya somafo adi adwen ko ne akoma kro etu sara mo no ema onyankopon bofo ebe gina odan no a Peter dem no demo ina shren ti abra bofo no ba no demo shren esa no bo patro ntemu nwane ne sen ano bo patro ntemu nwane ne sen sorry esa sorry ntem isra urade se sumbi di wabra bosu bi urade enyimfro amen se Kristo besra wa o mahanto wabra bosu esa na tie se urade tumi yi ne wodi e wo abra bomu a esum dwane amen baabi a ni patro akoto ya esum kabi esa onyagobo bofo ba hono edam wo shren Satan tumi edi uso no ama wonam sumu wo de tare na why usoma na jegu ubu o life no so djuma bia no wonye bi da nanso de bia wo de ka wo ye djuma pa nanso bibia nkosoma no promise em fe oso bibi mu a ye de kro no tom so de bia mpanasem sister wodi ani Kristo ate brother wodi ani Kristo sabusa po a wodi ani Kristo branen ko no nchai na yentia no wo Kristo na wosesan wo honta de bone no antumu no short na atade na dia ni monyam no obema ni monyam abam amen Peter babi odano eni da so bi eni obi na so two prayers by the apostles esa ojie bi free so by esa so just say empado mo boy ojie bi free so area by to connect onyago bo for man ba damo ha na demo ina shren no bo patro ntemu nyane ne sen ti bo for no bo patro ntemu nyane ne sa sentem no sorry na nkonso fini sagui. That's the power of the tongue. Se urade kasa empochire mo tete no kwasem se Kristo kasa konso sane no kwasem
brother sister brakin som na kiso tumi ya wo adwuma amen ko ni abo ne mpai amen ko ni abo ne mpai fio so ya wa yini ye deda bam wa homa no Jemeso amen amen ye to do joko ento so no yes no bo fere ka chele say oso bo fo ni ka chani say bo so ne say mpaboa say dey right bo so ne say mpaboa bo wa bo so ne say mpaboa na say mpaboa wo yo sa no yes sir eno se ne say fra ontoma ana o ka tell bi o say fra won toma ne di machi wo fede di nachi ha fra won toma o baba pebi fa to so wose fra wo de bai wose bo so ne say mpaboa na say mpaboa wo yo sa no sa no se fra ontoma ne di machi na se di Peter ko to afiase wo no ade a ewo no hu nyina omowro sa hombone sa kawa ere munyam odi firi soro ba no omowro no nyina to okura pa se demons so sa kawa omo grepowa no kwasem aware no munyam no maje dia to baabi de ya kontu de mi age to baabi abawo ni age to baabi so ja se ekurupa ni age to baabi obo ono mu a onyame amani tumi okasa nipa ti na wonsu age to omo gidie esese tiri ni abrabo yi ni nyina omo wuro ni nyina omo de agu baabi omo de gu baabi a no omo de omo no de na ahyew eti onipa bebre wono mu a entade a hyehye wo no eye prison tade spiritual prison tade ena hyehye wo to mu ye bibi enye why na odansa wam prison anasa central prisons na ne siwa bi ne hunipa bi wa brochiri no de sika besi ne se koto protoma me anasa come down ana obeka se go project man wa wo da prison betuma ko yi obi adwuma ana prison for adwuma no mo ye no so eye adwuma omo benefit obi na nya so mfa so nti oni bebre wono ma o ma bra bo mo bo no benefit no eko obi account hu eko obi account wo life was na utemi a me se mo ani miro no kwasem na wo ntimi ntwitwa nya ho obo no ne woni nyame ni pa bi bompa ba ko mienu pa ni wajai o ya mesra you are not serious at all in life kwasem ye ni Kristo achi anka se nneya mensa ka biribio dabi lazim be kan Kristo obabu obi ni abere sanate on say Bartimaeus Mark 10:46 no wose no ten kwanche wose srade wote se Yesu twam wote am David bahumobo wo ma di na chi kan kache come on come out ye kura di na chi kura ye ni huna de kura wo mfi ye na wo wo ma na di Yesu achi no mu nye serious no mu di Yesu achi because of sanchere yes sanchere ani aduani nti eno no mdi Christ achi by way no wa winter so say ope adansi ama na brabo it one trillion krovoka open konen ko pembra woni Kristo hia no kwasem sana usubatia sana ujidiatia sana wabrabotia o Kristo ni amini wo hia Jemeso amen yente do chokwa so no bo fere ka chele say bo fone ka chia ne sai bo so na so mpaboa wo yo sa wo sin se fra ontoma na di machi ana ka chia se fra ontoma na di machi wo fere di nachi enti se uba Kristo mu na umu ne bre ne mpabo ne ye adwuma ade bia ya wo de bia Satan je bia osa hyehye wade de ma insanity baby o mu je kwato ye ne spiritual na bofo na kofa ba na nyame tumi na kopja ba yes sir aware from nowhere na saka adwuma from nowhere last bi abra bi ane ne bompae watere fie 1 year okwa broje fro wo ye adwuma 4 months 4 months na chi wonye bone bia na o man ye jan message se adwuma no ye yinadi eno achi no watere fie sa 1 year afesu no akofofro o de the street
mpaabɔ na nyame abie kwa na adwuma asa bɛ crash adwuma wo nyaayɛ no woma yɛ ne yi papers bi aka ho obetimi de atena kurom wɔ for tempera ɛde ayɛ na adwuma saa kɔpem sɛ original papers bɛba afɛ adwuma no a ɔmu yi na di wɔ mu no na ɔma sa frɛ no sɛ ɔmmra ma yɛ adwuma ɔmu hia no emergency saa ahombɔne na kɔyɛ saa de ahombɔne ɛna kɔyɛ saa disconnected no ti nya mpaabɔ mu tumi a wɔgye ama kasa bere kura nkɔabɔ dam because deɛ kɔɔ so no ma ne blood pressure kora kɔɔ soro nyankopɔn tumi wɔ hɔ ɛnokwasɛm na woyɛ bi akyerɛ kɔ yɛ wobɛhu ɛnokwasɛm gyeme so amen ɔdɔfo ka neɛ nkɔ na ɛntoɔ soɔ no yes wɔse ne ɔfrɛ de di n'akyi odi bɔfoɔ no akyi ɔno deɛ ne wɔ no bisa deɛ ne ɔbɔfoɔ no yɛre yɛ asɛmpa na wɔnim sɛ ɔbɔfoɔ no yɛre yɛ asɛmpa deɛ bɔfoɔ no yɛ no yɛ asɛmpa pa ɛfiri sɛ susu sɛ ɔwura ne so adeɛ wɔsusu sɛ bi a vision bi na wɔnya ɛsa kɔ na wɔtwam awɛmfoɔ di ka ne deɛ ɔtɔ so mmienu no ho wosa asogyafoɔ no a ɔmu di kaa no ɛne deɛ ɔtɔ so mmienu no ho ɛne deɛ ɔtɔ so mmienu du dadeɛ porɔ ɛkɔ kurom no ho no enti ɔmu duru gate kɛse a ɛkɔ kurom no ho no ɛkɔ kuro no mu no ɛno ankasa bie ma wɔn na kyɛ sɛ prison no kura nsa ne kurom o wɔ akyiri baabi kura ase nti wo tumi no a ɛhaw no ɛnyɛ wo kurom tumi ɛyɛ baabi ɛyɛ paa no ɔmabɔ ɛsa ɔbɛtiatia wabrabɔ wɔbusuafoɔ ne nnipa bi ɛne kahyia no ɔmatɔn wama honhom bi ɔmo yɛ transfer ɔno no firi kinkan so bɛhaw no wakɔ na ɔkɔ ɔno ɛsɛ contract no ade kɔyɛ yɛde hyeɛ no ma yɛ monitor na yɛ no ma yɛ saa wode yɛ no tɛtɛ no saa ma yɛ fa ne fa wokyerɛ mu nneɛma 50 pesos yɛbɛmu akonnwa tuntum atena so wɔ huhu mu ɛno ani konwa tuntum ai ɔso bɛyɛ ho adwuma nyɛ asɛm ketewa wɔyɛ ama no afra me akɔbɔ no bɔ so wɔ huhu kɔfi ana asusu suban nyɛ nti wɔagya sɛ margin deɛ wode hwɛdeɛ bɛsi akɔhwie no a dabisuro de womu sei sɛ ɔta sɛ yɛna sɛ ɔta sɛ ɛbɛyere papa nyame ba kristo dɔye tea yɛteɛ mu yi yɛteɛ mu sɛ wobɛhwɛ kristo kyerɛ kwae ɛntena woma bɔ nsɛm nkum ɛnso obi ka na yɔ sɛ ntena woma kwaseɛ bi nkum ɔwɔ sɛ nti ɔkaa saa tena woma kwaseɛ bi nkum bɛbɔ ho bae so ɛma kwaseɛ bi nkum ɔsɛ ɛntena woma kwaseɛ bi nkum ɔno ne tam so no no ɛntena woma kwaseɛ bi nkum saa na meka kyerɛ sɛ ɛntena woma hombɔne nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnku nsaw wowɔ animonyam brɛki som na wɔnsiesie ne mpia yie gyeme so amen kakaka ne mpɔ wɔtwam awɛmfoɔ di ka ne wɔ ne ɔtɔ so mmienu no ho yes wɔduru dadeɛ porɔ ɛkɔ kurom no ho no ɛno ankasa bie ma wɔn so nyame tumi baa mu no gate a yɛatom a asafoɔ no gu obi bɔtɔm no gate no bie ɛti sɛ wohwɛ me nsɛm ne ɔmmienu sɛ ɛbɛyɛ ma yɛn wayɛde ne amiani abere ne atua na mɔ mpaabom na yɛhwehwɛ nyankopɔn nkurɔfoɔ a ɔmo yɛ papa a ɔmo nsa wote ɔmo bɔ mpaeɛ a ɛduru nyameɛ no mu ntɛntɛmu a wabrɛ bɔ mu safoɔ a obi agye ɛde agu no bɔtɔm so wɔmfa maa no awurade diri mu wɔn nsa bɛka wadeɛ pawa kristo diri mu wɔn nsa bɛka wadeɛ sɛ yɛayɛ transfer akora sɛ deɛ yɛ a god spirit ɛkɔ akɔtwea ba gyeme so amen ɛti ɔmu duru gate na no pɛ ɛna gate no bie ma wɔn ɔmpaabɔ mu tumi wɔde twa mu kuro no borɔ no biako so asomafoɔ no wɔ yɛka ne sɛi ɛyi o efie peter da fie ase mpaabɔ no ɔmo bɔɔ ɛbɛyɛ adwuma ɔmo fɛ peter ɔfɔ so bɔ mpa ma ɛnyɛ turu intercedi yɛwɔ ne bɛbu hɔ no a ebi a wɔmfrɛ no anaasɛ wɔmfrɛ no mmɔ mpae ma no onim sɛ wayi no ho adwene firi wo tiri ebinom a mowɔ saa mindset no monsa kyerɛ ma bi yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ no mu a ɔmpɛ phone calls ɔkoto nso a ɛwɔ asɛm a ɔka kyerɛ nyankopɔn ɛwɔ ho nti wode ano sɛ wode gyidie ne akoma pa bɛta akyiri ɔfrɛ once a week anaa ne ne bɔ mpae once a year
anaasɛ once a month na ɔbɔ mpa ma wa wodi ani gidie saa tina yesu ka sɛ wɔsɛ wodi gidie ara na wobɛhu nyankopɔn no mu nyam nti mpa yɛ no asomafoɔ no bɔɔyɛ ɛyɛ ɔgye adwuma hallelujah amen toa so brɛ yima ɛntoa so wɔ se na paa kasa bie ma wɔn ɛpono no bie wɔfɛdi twam kuro no biako so ɛti otwa wo kokuro no baako so na ntɛmara ɔbɔfoɔ no gyaa ne hɔ petro ne baa ne ho so yes na wɔkaa sɛ afei na wura mpa sɛ awurade asoma ɛbɔfoɔ bɛyi bɛfiri herod nsɛm hallelujah amen nti asɛm a yɛkan ansa na bɛgye adi no agye sɛ ohunu adanseɛ na awurade so bɛmu adanseɛ so ampa me se hwan ne wo spiritual backup ɛka adeɛ sɛ ɛkɛ sɛ biribi yɛ backup a adeɛ a woyu so na wɔpɛ ne nsa soa bi adekoro no abi de akɔsie na deɛ woyu so no sɛe a impromptu no wakɔfa wei ɛti berɛ a wɔyi na wokɔ bɛi no ɛsɛ sɛ wonya wɔ bi anaa nyame nkurɔfoɔ bi so te ase nyame nkurɔfoɔ bi yɛ correct na wotumi ne ɔmu ti anamɔ afotuo fam mpaabɔ fam awerɛkyekyerɛ fam na ɔmu taa wakyi wɔkyia ɔma boa mahyɛ wo nkoran wɔho yɛ hiam woso ne bi ɛbɛdɛ na ayɛ yie hyɛnka ɔbaa dedim ɛti woka toa so a peter onya ne ti didim ɛna mpa yɛ asomafoɔ no bɔɔ ɛno nti halleluya ɛna mpayɛ a yɛbɔ no yɛde gyidie na ɛbɔ mpayɛ James 5:13 wobɔ gyidie mpayɛ a nipa no a wobɔ saa mpayɛ no ama no na ɔsɛ ɔdi ka nya gyidie na deɛ mpayɛ no so kɔɛ no ho adwuma na ɔsɛ ɔnya gyidie nti gyidie no gyina nipa mmienu so na adanseɛ firi mu aba yɛnkɔ yakobo nwoma no ɔkyerɛ mu yimu adu mmiɛnsa no ɔsɛ wɔsi mu bi huru amane anaa enti James nwoma na ɛka no ɔsɛ obi te asase wɔ so a wɔtie ani a wɔhuru amane wɔ abrabɔ mu anaa moma no mɔ mpaeɛ ɛne ɛsɛ wɔhwɛ me na wɔ amanehunu mu a kristo asɛm sɛ bɔ mpaeɛ obi bɔ atɔreyam anaa tie o bɔ mpaeɛ ano waka no single nti wo nipa no a wowɔ problem mu no dedi ka no bɛdi ka bɔ mpaeɛ wobɔ na mfa a ne ntoasoɔ so wɔ hɔ ɔbɛka yɛnkɔ ɛntoa so no yes obi bɔ atɔneyam anaa obi nso bɔ atɔneɛ mu anaa ane ntoa yɛyie dwom ebia na wodeɛ nyame atie mpa abɔ woni problem bia ɔse toa yɛyie dwom yɛnkɔ wo bi yare anaa afei obi nso yare anaa moma ne mfrɛ safiri mu mpanyimfoɔ ɛneɛ kristo asɛm se ɔha no a aba a ebi yɛ yareɛ no frɛ asɔre no a wokɔ no mu mpanimfoɔ wɔmaba ne so mpaeɛ firi sɛ wonkɔ asɔre ho ana afrɛ no obusuapani obusuapani so nsa na ogu yɛka asɔre asɛm a wei mu nyinaa mfa so wɔ so wɔ so obi yare a ɔmfrɛ wan moma ne mfrɛ asafiri mu mpanimfoɔ asafiri mu mpanimfoɔ or refer to elders in a church asɔrefoɔ mu mpanimfoɔ sɔre na di asɔfoɔ mpanimfoɔ atɛm elder na otwa bɔ no deaconesses na otwa bɔ no hallelujah saa mpanimfoɔ no nyame mmɔ mu tumi enipa bi a mokɔ nyame fie a na ebi a mokɔ wura nyame fie na yɛsɛ bi a yɛbɔbɔ mpa yɛ ama wo asapani gyina hɔ a ɔnkɔkoto na deɛ diifoɔ nkwa na bɛbɔ mpa yɛ ama me yɛna ebi mu ɔsere ada yɛ wɔhunu adeɛ nti diifoɔ bi a n'akwan apra nyɛ ɛsɛ wɔn sɛ wokɔ even koraa no wokɔ asɔrefoɔ bi mu a yɛde credit ni nyina na ama adiifoɔ yɛde credit na ama adiifoɔ asɛ adiifoɔ nkwa na yɛ power wonye diifoɔ deɛ ɔnka hwee mpaabɔ a adiifoɔ mɛgyinagyina yɛkɔyɛ san adiifoɔ mɛgyinagyina nso ɔgye aseɛ biribi a adiifoɔ ɛso nyankopɔn wopɛ wɔn a wɔde power ama wɔn a ɛyɛ asɛbakafoɔ ɔmu na ɛka onyankopɔn mu tiri mu pɔ wɔn a wɔn power ɛyɛ asɛbakafoɔ kwasi asɛm ɛkɔ bɛnyanya adiifoɔ bi nom na efi parodo sɛ nua no so mi asɛbakafoɔ makɔdi nkwasi asɛm makɔnye mu obi asɛkafoɔ hu bi wɔ mu saa kɔmmerɛ nyinaa adiifoɔ bi nom ɔsɛ obi yere kodware obi wɔ mpoano diifoɔ ebinom
Kwasi asam sa. Because many hunade. Hallelujah. Amen. Before kura hunade before hunade. Bayi. Last me na madum. Me na mo se nipa domo. Badam ni bi twam. Wasosofo Nyankopon sofo. Yes. Badam ni. Ai, ohemi se as Nyankopon sofo. Yes. Wa benya gaza. Ode fani me di agro. Di agro. Hallelujah. Amen. Dentro da chokomina. Wose na mumu bi yare ana. Wose mumu bi yare ana. When friends of mu mpanyimfo. Ohia eyade. Esa. Adwendwen eyade. Nokasem. So they say, "Ubitime dwene saa no afon." Oh. Ese che no che nse mwa wonu mu jem. Fuma ba ni kreb. Adwendwen. Yes. Bayi eyade. Eyade. Enti yare egu ahodo bebre. Enti twerɛ se yɛmu bi yare ana manemfra asafo mu mpanyimfoɔ ɛne manemfra asafo mu mpanyimfoɔ wɔbɔ ne so mpaeɛ na mpanyimfoɔ no mɛbɔ yarefoɔ no anaasɛ deɛ ɔwɔ ha no so mpaeɛ wɔnsa ngo awurade din mu na anointing oil ɛne nti na bible se ɔmfrɛ asafo no mu mpanyimfoɔ because ɔmo no ɔmu kura power ɔmu na ɛwɔ ɔmu yɛ kristo nsia na mu asase so etu yɛ difoɔ a wɔhyɛ sɔfoɔ ase nti asoma mi kɛn adifoɔ nyina ntie mi so yɛ difoɔ na awurade de obi ho asɛm kyerɛw so ɔte ase awurade de obi ho asɛm kyerɛw a na direction wɔ mu ne adeade a woyɛ adwuma ne wie a woyɛ direction ne nyinaa wie a ma sɔfoɔ a ɔwɔ hɔ no ɛna ɛmmɔ mpaeɛ ɛma nipa korɔ na asili deɛ woyɛ na no ansa na danseɛ firi mu aba bebree nya di sɛm san ka ho a wɔsɛ mɛba fie difoɔ meka kyerɛ direction anya adwuma anya adwuma da sika wɔbɛnya nti no wɔse wode mɛba fie ma bɛyɛ san na ma wo sɔfoɔ hɔ sɛ ne wɔsan sɔfoɔ no sɛ mɛba fie deɛ ɔbɛgya he no bɔtom nti san ne nya adwuma kɔsɛ adwene no kurakura ɔno kora nyɛ kɔrɛ ɛde sɛ ɛba kristo mu nyɛ wɔ nyame fie ne nyame adwuma a sɛ ɔte aseɛ woyɛ adwuma no wie a sɔfoɔ no ɔwɔ hɔ no ma ne nhyira so woyɛ ntetee a ɛkɔma adiifoɔ nyinaa ɛne ebinom a munim sɛ bɛka ni the same thing wɔsɛ asɔfoɔ ne leaders sɛ ɔte aseɛ ɔmu na ɛsɛ sɛ hyira dwumadie biara so dwumadie bi edi na asɔre fie biara sɔfoɔ na ɛsɛ sɛ hyira so ɛnyɛ wo diifoɔ kɔlɔ sɛ ɔna ate mpaabɔ no sɔfoɔ bɛsra no ano ɔno a na ɛyɛ biribiaa na sɔfoɔ ɛte akonnwam te sɛ hoho bi sɛ akwaraa bi nsanka ɔbaade tɔ so brɛ me nea ɛntoa so no yes moma no mfa asafo no mu mpanimfoɔ ɔmfrɛ asafo no mu mpanimfoɔ ɔmɛbɔ ne so mpaeɛ ɔmɛbɔ ne so mpaeɛ na wɔnhyɛ ngo awurade din mu na ɔmfa anointing oil ɛnka no ɛsa yɛ na asɔfoɔ bi sɛ anointing oil atwam na ha no ɛyɛ apam dɛdɛm Church of Christ kuva kasa tia sɛ ɔmo kasa tia hɔ anointing oil atwam na nyanka James nwoma no ɛyɛ apam dada anate afirim ebi omo de anate afirim wɔse yɛnyɛ deɛ bɛyɛ wɔse na momma no nsɛ ngo awurade din mu yɛnsrɛ ho anwo wɔyarefoɔ no yɛnsrɛ no oil anointing oil yɛmfa nka nipadua awurade din mu awurade din mu na gyidie mpaeɛ no bɛgye wɔyarefoɔ no nkwa wɔyɛm sɛ anointing oil atwam sɛ anom sisi baaboro ne tira sie o sɛ deɛ yo na adeɛ atwam pɔre ma wɔmɛka ho asɛm yesu kora bɔ nsu anointing oil but wodeɛ ne sɛ anointing oil no a wonusuo no ɛnkɔyɛ demon so deɛ ɛno ne kii no deɛ cross ne wɔwɔ bi gyinagyina yɛwɔ demon so deɛ wɔ adifoɔ bebree nnom nsu ɔdeɛ ne nsɛm na ɔyɛ hyia da mɔti gu sɛ mu ne nyame wo hum biaa kɔpa ɛyɛ ahomakyɛm ne nneɛma bi na ɔde afrafra na ɔkɔpɛ ɛyi indian oil na ɔde afra ɛno na asɛ ɛyi dragon bi da ho ebi yɛ green bi yɛ yellow bi yɛ red
na ɔde afra na ɔkɔpa ahomakyɛm na watwitwa na wasi na ɔde tame awu ne ayinom afrafra na wasɔne so ɛne hyɛ nom ahomɔne nneɛma nyame mfa saa nneɛma no nyɛ yɛ saa adwuma no bi nkonkron na ɛyɛ adwuma bɔ mpa egu so kansam si gu so na tumi na bɛtenam wode ka nipa kora na bɔ mpa ma no ano ate asi halleluya ka ne yɛmpɔ yi mabrɛkɔ ɛtoa so no wɔse na gyidie mpa ɛbɔ bɛgye ɔyɛrefoɔ no nkwa ɔse gyidie areɛ bɛyi mpa ɛbɔ mo nti gyidie mpa aba a wobɛbɔ no bɛgye ɔyɛrefoɔ no nkwa bebree ne gyidie bebree ne gyidie so deɛ ama mpabɔ ayɛ dendenden nyinaa no wo ne nipa no ɛbɔ mpae no adeɛ kye a na wasa bɛka bambuo nsɛm akyerɛ wa wobɔ mpae ama no no wone ne bɛbɔ mpae baako mmienu mmiɛnsa wobɛhu a na wasa atwa ne ho ɛno sɛ ana sɛ efie ba yi o sɛ ɛdeɛ yi o na wasa atwa no na wabɛka asɛm bi na abua bam bi kura ne na yɛ mpabɔ atoa so 3 days wan wɔde daa basa bi abɛbu mpabɔ no nyina wɔhwɛ atoa mu sɛ wobɔ mpaeɛ a yɛde gyidie na hwɛ nkonimdie kwae nti adɔfo no ɛde masɛm no bɛwieɛ sɛ yɛnya spiritual backup a yɛho yɛ den wobɔ kora wɔhwɛ me wonni gyidie nti problem wɔ gyidie na fa ho bɔ no ɛwɔ kristo mu sɔgya sɛ wobɔ no a wasɔre kɔ nyɛ pobi a ɔtumi keka ne ho ɛwɔ kristo mu na ne nante na wɔmmoa wo gya yɛ afotuo bɔ a nabambu ntantam ɛsɛ sɛ wopɔ obi a wɔyɛ strong na ne na nante na ɔno na abɔ akyi dɔm ɔnsɛ bible sɛ onipa bi a monhwim wɔ mu mfiri gyem monhwim wɔ mu mfiri gyem ɛno so yɛ different topic yɛ no nko ɛbɛtiti no bɛyɛ sɛ 1 hour saa top ɛno nko word no ɛno yima yɛka sɛ deɛ teaching sɛ ayɛ mpɔn wohwim wɔ bi afiri gyem enti yɛnkɔ yima membɛ sɛ mede ta no ɛntoa so no yes na gyidie mpa bɛbɛgye ɔyɛrefoɔ no nkwa na awurade bɛma no so awurade bɛma no so ɛso ɔyɛ bɔne bi a so nti sɛ nka nipa no ɔyɛ bɔne bi a ɛmpaeɛ no ne gyidie no nti awurade de bɛfiri no ɛsɛ hawa nka fakyɛ nti akɔmfɛ me ada no asɛm no aneɛ ka no ɔsɛ awurade de bɛfiri no ɛntoa so no yes monkeka mo mfonsoɔ ntam hom ho enti mpaeɛ no a yɛbɔ nyinaa mu no so ne yɛ sɛ ka mfonsoɔ sɛ mo hom ho yɛre bɛbɔ a ne ne bɔ mpaeɛ a mfonsoɔ kora wo nka bi ɛda no kora bi ɔkɔdi obi atam ɔbɛka no nka na bɔ mpaeɛ gu bɔne so saa na apaare nti wobɛtumi ne obi abɔ mpaeɛ saa 6 months 1 year wohuore ɛso ɔdi bɔne sie wodi bɔne sie bɛbrɛ we nsa bebree wɔma bebree awe nsa wɔne bɛbɔ mpaeɛ wie owia no atwa no no asa kɔtwa bi pabɔ no nyina hwɛ ato agu sɛ ɔta sɛ ɛrisɛ wotia no mɔwɔ mpaabɔ mu a broda be careful yɛ kronkro na nam ntuo no ɛmu tumi no ɛnwie pɛyɛ mfama yɛkɔm ɔya mesɛ hwan ɛna ɛyɛ spiritual backup wohia sunsum tikyɛ ayi homu kyitani a bɛbɔ wo kristosoma no mu ntuom yima wɔn asi ɛntoa so no na monyi mpaeɛ mama mo ho ho na yɛmmɔ mpaeɛ mema yɛ ho yɛ ɔsa mo yadeɛ ne ba sa wɔbɛsɛ yadeɛ onipa tiri ni ade serɛ mu yɛ den no tumi na yɛ onipa tiri ni ade serɛ mu yɛ den no ɛnu nti ne ni kwa sɛ wo nko a wobɔ mpaeɛ nipa tiri ni ade serɛ mu yɛ mu yɛ den no mu ɔden no tumi yɛ adeɛ bebree ɛtumi yɛ adeɛ bebree yɛ te sɛ ɛyɛ nipa te sɛ yɛ no ana ɔworofɛ yɛ sɛ Elia yɛ nipa te sɛ yɛ no na ɔyɛ nipa te sɛ yɛ nea nanso ɔbɔ mpaeɛ denden sɛ ɔnsuo ntɔ tene ne abrabɔ na Elia wɔ mu nti ɔtumi bɔ mpaeɛ ma nsuo sankae nsuo antɔ asase so mfie mmiɛnsa ne abosome 6 3 years ne nsuo ntɔe ana ɔsa kɔbɔ mpaeɛ ɛma nsuo tɔe wei kyerɛ sɛ saa
Elia no Yesu ebetime live ne life ni bi ama Onyankopɔn atie mpaabo ejeme so amen enti ebre ni nti mpesa meto aso bebre wokan Psalm 24 verse number 3 wose yonipa bebre won mo nsa ho agufi omobo bayanko the Psalms ne kan wose say Psalm 23 verse number 4 Psalm 24 3 24 sorry 24 verse number 3 wose hwan na obefro awurade bepo no hwan na befro awurade bepo no na hwan na obedia ne tenabea konkro ho ya sori fi hwan na epeso okoko bompai die ne nsam no fi na koma mu tie ene se obbo mpai mo Onyankopɔn tie se yo sofo ade ho akɔbɔ no a wo yo backup o se wo mu wo se je se wa de be wose die ne nsam ani fi die ne nsa emu eni fi na koma mu tie na koma mu nso te esa so da se enti sa empanimfo anase leaders ni nyina nso no esese wo nso omu nsa ho te zira be kan First Timothy chapter 2:8 a wose mo man nsa ho te ye abufu ana chidie mam bebre mpa bo a enye ye nyina dodo na nso ye leaders na edu ba bia no me kwahye wo mo a ye no mbobɔ mpa no so nya no kore enti sa leaders no dodo no nso Nyankopɔn dodo no ya na ebu orma yima omu buom so me ya tren na efo ama eno kure pa aso ko no no na fort ni firi eno kure pa adwena wo twene eno kure pasami kum nyame ayi tricky shibi sa no kure pa but St. James wo ban wo na wo nya correct esa ibinu mo satira madwi esa asa satira ya twen nyama Kristo asam ne yetena ebe boy esa ena asam no me si wa amen spiritual backup hwan ni chitani se woni bia pebi o Kristo enya de odo bekwa abosomfie ne konfo nche Shanka oba deri amen nyaba bia so se awurade fie eti me de besi wa ha True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Evangelist David Ujawra ni mene mi crew no ana na yebehia ya na obeche awurade asem wobetimi afolo de bia fe no obe join ne ya program e de bia every day Ghana time 8 p.m. na yahye dwumadie na se yebomu a kuduru baby anya yehu se yapemu a na yabompa ya pon enti safe no obe join ne obetima follow ye afei obetima follow ye e wo Facebook ene TikTok Evangelist Ujawra YouTube nso Ujawra TV na bibia aye kama ukere bia aye mpaboda efiare bia watch na memenda ene ye asore Ewrade nhyira mu nyina yima God will bless you you na Nyankopɔn nhyira yima baba na yemfa emra na wie oduma nkuma Nyankopɔn wotumi wa ahoden yeda wase bebre ayo pene wodom na ye hyase edu di hyase no wa ya beduru mpempensuwe yi adumra asranka odin da bra sama ba wieye be ma utumi ro mo nyam na di mama obi bia wo gina so firi asase be nsi sabre yi wono oba so ntimi nyina so anche no ija wo nyina so nsa abamba no ho adenya kese mo obi biara oti asemi no egwere so ha nya mane bi mpa akwa so abu a wa mo adum no ho bra so no so Roma asemi no aye titani ama no na ine krefi obonefo nsu hwe ene na mane nyina mu ija kasafo no so so nsa ahoɔden nie biara wa hwere no egwade yeso asesenama muni mobo na kan no Nyankopɔn ya adoma adetia mu anwumere sabre ya nso ya otumi asasa anya ahoɔden asa de onum asama brɛoma betie sufrɛ na bo ho ban sesei e wo do ba su ameze adi mu nti amen amen yada se ima Nyankopɔn shawa ya de nyamema ene adoforom yade aba na wie Kristo ya adomo a ochene be sai ato aso nti no quickly mamenko TikTok ona fi yambo ne tofa